Samuel nwoma atoso mienu ti baako. Na ɛbaa sɛ Saul wuo akyi a Dawid asan afiri Amalekfo kum aba no. Dawid di Siklag naanu. Na da ɛtɔ mmiɛnsa no, hwɛ, ɔbarima bi firi nsra no mu wɔ Saul nkyɛn bae. Na n'ataadeɛ asunsuane, na dɔte agu n'atifi. Na woduru Dawid nkyɛn no, ɔhwee fam kotow no. Na Dawid se no sɛ, "Ɛhe na wofiri reba yi?" Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, Israel nsrɛm na mefiri dwane yɛ yi. Na Dawid se no sɛ, Asɛm no kɔɔ sɛn? Ka kyerɛ meɛ. Na ɔse, Ɔman no adwane afiri ɔko no ano, na ɔman no mu pii atotɔ na wɔwuwu, na Saul ne ne ba Yonatan so awuwu. Na Dawid ka kyerɛɛ aberante a ɔka kyerɛɛ no no sɛ, Woyɛ dɛn na wohunu sɛ Saul ne ne ba Yonatan awuwuo? Na aberante a ɔka kyerɛɛ no no kaa sɛ, Mikofiri Gilboa bepɔ so na hwɛ, na Saul twe ne pea, na hwɛ nteaseɛnam ne apɔnkɔsotefoɔ atu repam no. Na wɔhwɛɛ n'akyire no, ohunu me, na ɔfrɛ me, na megyee ne so sɛ minnie. Na ɔka kyerɛɛ me sɛ, Hwan ne wo? Na mibuaa ne sɛ, meyɛ Amalekni. Na ɔka kyerɛɛ me sɛ, Begyina me so kume, na nketenkete akuta me, nso me kra nyinaa da so wɔ me mu. Ɛna megyinaa ne so kum no, na minim sɛ n'ahwease akyiri no ɔrennya nkwa. Na mefaa abotire a ɛbɔ ne tire ne kapo a ɛhyɛ ne nsa no, na mede mabrɛ me wura ha. Ɛna Dawid sɔɔ n'ataadeɛ mu sunsuane mu. na mmarima a wɔka ne ho no nyinaa nso yoyɔɔ sa. Na wotwa adwo na wosui. Na ɔkyene kɔm kosii anwummere. Ma Saul ne ne ba Yonatan Ne Awurade man ne Israel fie sɛ watotɔ nkrantaa no. Na Dawid ka kyerɛɛ aberante a wɔka kyerɛɛ no no sɛ, Wofiri he? Na ɔse, Ɔhɔhoɔ Amalekni bi ba ne me. Na Dawid ka kyerɛɛ no sɛ, Ɛyɛ dɛn na wansuro sɛ wobɛtene wo nsa asɛe deɛ Awurade asra no no? Na Dawid frɛɛ ne mmeranteɛ no mu bi sɛ, Twipini na to hyɛ ne so. na ɔbɔɔ no ma no wui. Na Dawid ka kyerɛɛ no sɛ, Wo mogya ngu w'atifi, na w'ano na adi wo adanseɛ sɛ, me na makum deɛ Awurade asra no no. Na Dawid bee Saul ne ne ba Yonatan ho kwadwom yi. Na ɔkaa sɛ wɔmfa nkyerɛ Yuda mma, agyan dwom. Hwɛ, wɔatwerɛ no teefoɔ nwoma no mu. Israel, w'animwonyamfoɔ a wɔahwire wɔn mu no, deda wo sɔnsɔnbea so, sɛdeɛ ahoɔdenfoɔ asi atotɔ. Monka no Gat, mommɔ kaseɛ Askalon mmɔntene so, na Filistifoɔ mmammaa ani annye, na momonotomfoɔ mmammaa anni ahurusie. Mo Gilboa mmepɔ, wɔn mma bosuo ne osuo ngu mo so, na nnɔbae mfu mma mo so. Na ɛhɔ na wɔatoto ahoɔdenfoɔ kyɛm atwene, Saul kyɛm, wɔamfa ngo ansra ho, atɔfoɔ mogya, ahoɔdenfoɔ sradeɛ ho, na Yonatan agyan ansane amfiri, na Saul nkrantɛ ansane amfiri ho hunu. Saul ne Yonatan, wɔyɛ adɔfo ne ahoɔfɛfoɔ wɔn nkwa mu, na wɔn wuo mu nso, wɔanni mpaemu. Wɔn ho yɛ hare sene akɔdeɛ, wɔn ho yɛ den sene agyata. Israel mmammaa, Saul na mu nsu no, ɔno na ofiraa mo atankɔkɔɔ maa no yɛɛ fɛ, na ɔde sika ahyehyɛdeɛ guguu mo ntaadeɛ soɔ, sɛdeɛ ahoɔdenfoɔ asi atotɔ ɔkɔn mu. Wɔahwire Yonatan mu wɔ sorɔnsorɔmmea so. Wo nti me ho hiahia me, me nua Yonatan. W'asɛm yɛ me fɛ sɛ, wodɔ yɛ me nwanwa sene mmaa dɔ, sɛdeɛ ahoɔdenfoɔ asi atotɔ, na akodeɛ asi asɛeɛ. Samuel nwoma ɛtɔ so mmienu ti mmienu. Na yei akyiri no, Dawid bisaa Awurade sɛ, Memforo nkɔ Yuda nkuro bi mu anaa? Na Awurade ka kyerɛɛ no sɛ, Foro kɔ. Na Dawid kaa sɛ, Ɛhe na memforo nkorɔ? Na ɔse, Hebron. ɛna Dawid kɔɔ hɔ, ɔne ne yerenom baanu no nso, Yɛsrɛ ne Ahinoam ne Abigail. Kamel ne Nabal yere no. Na Dawid de mmarima a wɔne no nam no nso ne wɔn fiefoɔ bae, na ɔbɛtenatena Hebron nkuro mu. Ɛna Yuda mmarima ba bɛsraa Dawid ngo sii Yuda fie so hene wɔ hɔ. Na ɔka kyerɛɛ Dawid sɛ, Yabes Gileadfoɔ ne wɔn a wosie Saul. Na Dawid somaa abɔfoɔ ma wɔkɔ Yabes Gileadfoɔ no nkyɛn kɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, Awurade nhyira nka mo sɛ moayɔ mo wura Saul adɔeɛ sɛɛ, na moasie no. Na afei Awurade ne mo nni no adɔeɛ ne nokorɛ so. Na sɛ moayɔ saa adeɛ yi nti, me nso mɛyɛ mo saa yie yi bi. Na afei monhyɛ mo abasam den,
na monyɛ mo ho mmarima, na muwura Saul awu, nanso Yuda fie asra me ngo asi wɔn so hene. Na Saul safohene na ɛba Abner fa Saul ba Isboset de no twa kɔɔ Mahanaim. Na ɔde no yɛ Gilead ne Asurifoɔ ne Yesri ne Efraim ne Benyamin ne Israel nyinaa so hene. Saul ba Isboset bedii Israel so hene no, na wɔde mfinhyia 40, na odii hene mfie 2. Yuda fie nko na wodii Dawid akyiri, na Dawid dii Yuda fie so hene Hebron no ano si mfinhyia 7 ne abosome 6. Na ɛba Abner ne Saul ba Isboset nko atu firi Mahanaim ba Gibeon. Na Seruia aba Yoab ne Dawid nko atu kɔe, na wohyia boaboa wɔn ano Gibeon tadeɛ ho. Yenum boa ɔtadeɛ no fa ha, na yenum boa ɔtadeɛ no fa ha. Na Abner ka kyerɛɛ Yoab sɛ, "Ma mmeranteɛ nsɔre nkoro yɛn anim ɛ." Na Yoab ka sɛ, Wɔnsɔre ɛ. ɛna wobuu wɔn ano sɔre kɔɔeɛ. Benyamin ne Saul ba Isboset deɛ 12 ne Dawid nkoa mu 12. Na wɔn nyinaa sosɔɔ wɔn mfɛfoɔ ti, de wɔn krantɛ wowɔɔ wɔn mfɛfoɔ mfim, na wɔtotɔɔ prɛko. Enti wɔfrɛ hɔ sɛ Helkat Hasurim, aseɛ ne Ano na anam afu a ɛwɔ Gibeon. Na ɔko no mu yɛ dene sɛ biribi da no. Na Abner ne Israel mmarima no di nkuguo Dawid nkoa no anim. Na Seruia mma 3 wɔ hɔ. Yoab ne Abisai ne Asahel. Na Asahel nan ase yɛ hare sɛ wura mu atwe mu bi. Na Asahel pamoo Abner, na wɔamane ankɔ nifa anaa benkum, amfiri Abner akyi. Ɛna Abner hwɛɛ n'akyiri, na ɔkaa sɛ, "Wo Asahel nie." Na ɔse, Mene no. na Abner ka kyerɛɛ no sɛ, "Ma ne wo nifa anaa wo benkum kɔkyerɛ mmeranteɛ no mu bi na gye n'akodeɛ fa." na Asahel ampɛ sɛ ɔbɛsan afiri n'akyiri. Na Abner kɔɔ so ka kyerɛɛ Asahel bio sɛ, "Sane firi m'akyiri kɔ. Adɛn nti na memmɔ wo nhwe fam? Na metumi mama m'ani so makyerɛ wo nua Yoab sɛn." nanso wampɛ sɛ ɔsan. Ɛna Abner de ne pea to wɔɔ ne yafunu mu. Na pea no hwiee n'akyi, na ɔhwee hɔ wu hɔ ara. na obiara a oduru deɛ Asahel wuiɛ hɔ no, ogyinae. Na Yoab ne Abisai tii Abner, na owia kɔtɔe. Na woduru Ama koko a ɛda Gia anim, Gibeon sra so kwan ho no so. Na Benyaminfoɔ boaboa wɔn ano gyinaa Abner akyi yɛ ekuo 2. Na wokogyinaa kokoɔ bi atifi. Na Abner frɛɛ Yoab sɛ, "Nkrantɛ nsɛe adeɛ nkosi daa. Wunim sɛ akyiri bɛyɛ awerɛhoɔ. Na enkosi da bɛn ansa na waka akyerɛ ɔman no sɛ wɔnsane mfiri wɔn nuanom akyi." Na Yoab se, sɛ Onyankopɔn te ase yi, sɛ wankasa a, anka efura nɔpa no, wɔde ɔman no afiri wɔn nuanom akyi kɔ dada. ɛna Yoab hyɛnee totorobɛnto. na ɔman no nyinaa gyinae. Na wantaa Israel bio, nso wankɔ so anko bio. Na Abner ne ne nipa no fa mpaprɛ so nam anadwo no nyinaa twa Yordan nam Betron nyinaa kɔ Mahanaim. Na Yoab san firi Abner akyi, na ɔboaboa ɔman no nyinaa ano. Na aka Dawid nkoa no mu 19 ne Asahel. Na Dawid nkoa no kunkum Benyamin ne Abner mmarima no ma nipa 360 totɔe. Na ɔsoaa Asahel kosie no n'agya da a ɛwɔ Betlehem no mu. Na Yoab ne ne mmarima no nam anadwo no nyinaa, na adeɛ kyee wɔn Hebron. Samuel nwoma ɛtɔ so 2 ti 3. Na akodie da Saul fie ne Dawid fie ntam kyɛree. Na Dawid deɛ, ɔkɔɔ so yɛ den ara. Na Saul fie deɛ, ɔkɔɔ so hodwoe ara. Na wɔwɔ mmabarima ma Dawid wɔ Hebron. Na baka ne Amnon a Yesreni ahenni woo no no. Na deɛ otia 2 ne Kileab a Abigail Karmelni Nabal yere no woo no no. Na deɛ ɔtɔ so 3 ne Absalom a ɔyɛ Gesur hene Talmai babaa Meka ba. Na deɛ ɔtɔ so 4 ne Hagit ba Adonia. Na deɛ ɔtɔ so 5 ne Abital ba Sefatia. Na deɛ ɔtɔ so 6 ne Dawid yere Egla ba Yitrim. Yenum na wɔwoo wɔn maa Dawid wɔ Hebron. Na bere a na akodie da Saul fie ne Dawid fie ntam no, Abner sɔɔ Saul fie mu ara. Nso na Saul wɔ mpena bi a ne din de Rispa a ɔyɛ Aya babaa. Na Isboset ka kyerɛɛ Abner sɛ, "Adɛn nti na wokɔ m'agya mpena ho?" Na Isboset asɛm no yɛ Abner abufu sɛ, na ɔkaa sɛ, "Ɔkraman ne me a me ne Yuda asidie mu, meyɛ w'agya Saul fie ne ne nuanom ne ne namfonom adɔye nnɛ. Na menyii wo nhyɛ Dawid nsa na worehwehwɛ me ho amumuyɔ ɔbaa yi ho.
saa na Onyankopɔn nyɛ Abner, na saa na ɔnkɔ so nyɛ no. Sɛdeɛ Awurade kaa Dawid ntam no, saa na mɛyɛ mama no, sɛ ɔbɛma ahenni no afiri Saul fie, na ɔde Dawid ahengua asi Israel ne Yuda so, afiri Dan akosi Beer-Seba. Na sɛ osuro no nti, wantumi ammua Abner asɛm biara bio. Na Abner somaa abɔfoɔ sii n'anan mu ma wɔkɔɔ Dawid nkyɛn kɔkaa sɛ, Hwan na asase yi wɔ no? Nso ɔkaa sɛ, Ɛne me mpam, na hwɛ, me nsa bɛka wo ho de adane Israel nyinaa aba wo nkyɛn. Na ɔkaa sɛ, Wie me ne wo bɛpam, na adeɛ biako pɛ na merebisa no wɔ hɔ sɛ, nhunu m'anim, gye sɛ wode Saul babaa Mikal ba nsa na waba abɛhwɛ m'anim. Na Dawid somaa abɔfoɔ ma wɔkɔɔ Saul ba Is-Boset nkyɛn kɔkaa sɛ, Fa me yere Mikal a mede Filistifoɔ mmarima ano ɔha megyee no awadeɛ no brɛ me. Na Is-Boset soma ma wɔkɔfaa no firi ne kunu Lais ba Paltiel nkyɛn. Na ne kunu no ne kɔe. Na wɔde esu di n'akyi ara kɔduru Bahurim. Ɛna Abner ka kyerɛɛ no sɛ, Sane kɔ. Na ɔsane. Na Abner ne Israel mpanin kasaa sɛ, Mmere a atwa mu no, na morehwehwɛ Dawid sɛ ommedi mo so hene. Na afei monyɛe, ɛfiri sɛ Awurade aka akyerɛ Dawid sɛ, Makoa Dawid nsa na mede bɛgye me man Israel, Filistifoɔ ne wɔn atamfo nyinaa nsam. Na Abner kasa gu Benyamin asom nso. Na Abner kɔe nso kɔkaa deɛ ɛyɛ. Israel ne Benyamin fie nyinaa ani so gu Dawid asom Hebron. Na Abner baa Dawid nkyɛn Hebron a nnipa 20 ka ne ho. Na Dawid too Abner ne mmarima a wɔka ne ho no pono. Na Abner ka kyerɛɛ Dawid sɛ, Mɛsɔre makɔboaboa Israel nyinaa ano mabrɛ me wura, na wɔne wɔn apam, na wadi wɔne a wɔpɛ nyinaa so hene. Na Dawid gyaa Abner kwan, na ɔkɔɔ asomdwoe mu. Na hwɛ, Dawid nkoa ne Yoab firi akofoɔ asafo mu bae. Na ɔde asadeɛ pii nso bae. Na Abner ni Dawid nkyɛn Hebron, ɛfiri sɛ wɔagya no kwan ma no kɔdwoodwoo. Na Yoab ne dɔm a wɔka ne ho nyinaa baeɛ no, ɔka kyerɛɛ Yoab sɛ, Na ɛba Abner aba ɔhene nkyɛn, na wɔagya no kwan, na ɔkɔ asomdwoe mu. Na Yoab baa ɔhene nkyɛn bɛkaa sɛ, Ɛdeɛ na woayɔ yi? Hwɛ, Abner aba wo nkyɛn. Adɛn nti na wɔagya no kwan na wɔkoro yi? Wonim na ɛba Abner sɛ ɔbaa sɛ ɔrebɛdaadaa woɔ, na wɔahunu wo korɔ ne ba, na wɔahunu deɛ woreyɔ nyinaa. Na Yoab firi adi firi Dawid nkyɛn. Na ɔsomaa abɔfoɔ ma wɔkɔtii Abner, na ɔde no firi Sira ɛbura ho san bae. Na Dawid deɛ, na onim. Na Abner san baa Hebron no, Yoab de no ma ne kɔɔ kuropɔn no mu, sɛ ɔne no rekɔkasa bɔkɔɔ. Ɛhɔ na ne nua Asahel mogya nti, ɔkɔwɔɔ ne yɛfunu a ne wuiɛ. Na ɛno akyi, Dawid tee na ɔkaa sɛ, Me ne m'ahenni di na ɛba Abner mogya ho bem Awurade anim daa. Wɔma no mmua Yoab atifi ne n'agya fie nyinaa so. Nanso wɔma deɛ ne ho sene ne ɔkwatani ne deɛ ɔtwere poma ne deɛ ɔtɔ nkrantaa no ne deɛ aduane bɔ no mpa Yoab fie da. Na Yoab ne ne nua Abisai di Abner ewu, ɛfiri sɛ okum wɔn nua Asahel Gibeon kon no mu. Na Dawid ka kyerɛɛ Yoab ne ɔman a ɔka ne ho no nyinaa sɛ, Monsunsɔne mo ntaadeɛ mu na momfrɛfrɛ yitoma na montwa adwo nni Abner anim. Na ɔhene Dawid dii funnaka n'akyi, na ɔkoraa Abner wɔ Hebron. Na ɔhene maa ne so sui Abner da so. Na ɔman no nyinaa sui. Na ɔhene bee Abner ho kwadwom yi sɛ, Ogyegyentwie wuo na Abner awuo yi. Wankyekyere wo nsa da, na wanto wo nan mpokyerɛ da, sɛ wɔtɔ amumuyɔmma anim na watɔ yi. Na ɔman no nyinaa kɔɔ so suu no bio. Na ɔman no nyinaa baa sɛ ɔbɛma Dawid biribi adi. Na owia da so wɔ hɔ no, Dawid ka ntam sɛ, Saa na Onyankopɔn nyɛ me na ɔnkɔ so nyɛ, sɛ mede aduane anaa biribiara meka ma no ansa na owia kɔtɔ a. Na ɔman no nyinaa huni, na ɛyɛ wɔn ani sɔ, sɛ adeɛ a ɔhene yɔ nyinaa yɛ ɔman no nyinaa ani sɔ. Na ɔman no nyinaa ne Israel nyinaa hunu da no, sɛ emfiri ɔhene na wokum na ɛba Abner. Na ɔhene ka kyerɛɛ ne nkoa sɛ, Munnim sɛ ɔsafohene ne onipa kɛseɛ atɔ nnɛ da yi Israel. Na me deɛ, ɛnɛ meyɛ mmerɛ, na wasra me asi me hene. Na mmarima yi, Seruia mma yi yɛ den ma me,
Awurade ntua deɛ ɔyɛ bɔne no ka sɛdeɛ ne bɔne teɛ. Samuel nwoma ɛtɔ so 2 ti 9. Na Saul ba Isboset tee sɛ Abner awu Hebron no, ne nsɛm goe, na Israel nyinaa yɛɛ yɔɔ. Na Saul ba no wɔ mmarima baanu a wodi no asafohene. Ɔbaako din de Bana, na deɛ ɔka ho no din de Rekab. Ɔyɛ Beerot ne Rimon ma a ofiri Benyamin ma mu. Na obu Beerot nso fra Benyamin. Na Beerotfoɔ no dwane kɔɔ Gitaim, kɔyɛɛ hɔ ahɔhoɔ de besi nnɛ. Na Saul ba Yonatan wɔ ɔbabarima bi a ne nan 2 asensene. Saul ne Yonatan ho asɛm no firi Yesreel baeɛ no, na wɔde mfeɛ 5, na ne ɔbagyegyefoɔ maa no so dwanee. Na ɔreyɛ ntɛm adwane no, ɔhwe ase, na ɔtɔɔ apakye. Na ne din de Mefiboset. Na Beerot ne Rimon ma Rekab ne Bana sii mu baa Isboset fie awia ketee. Nso na wada awiana, na ɔba beduru efie no mfimfini sɛ ɔrebɛfa awio, na ɔwɔ ne yafunum. Na Rekab ne ne nua Bana firi dwanee. Na woduru ɛdan no mu, na ɔno nso da mpa so. Ne dabirikyie no, wɔwɔ no kum no, na wotwaa ne ti, na wɔde ne tiri no nam mpaprɛ so kwan anadwo no nyinaa kɔe. Na wɔde Isboset tiri no brɛɛ Dawid wɔ Hebron, na wɔka kyerɛɛ ɔhene sɛ, hwɛ wo tamfo Saul ba Isboset a anka ɔrehwɛ waku wɔ no tiri nie. Ɛnnɛ da yi, Awurade atɔ Saul ne n'asefoɔ so werɛ ama me wura ɔhene. Na Dawid buaa Beerot ne Rimon ma Rekab ne ne nua Bana ka kyerɛɛ wɔn sɛ, Sɛ Awurade a ɔgyee me kra ahohiahia nyinaa mu te aseɛ yi, deɛ ɔbɛka kyerɛɛ me sɛ hwɛ Saul awu, na ɛyɛɛ n'ani so sɛ asɛmpa na ɔde abrɛ me no. Mekyeree no mekum no Siklag, mede me tuaa no n'asɛm no so ka, na nkantom sɛ nnipa bɔne adi onipa trenee awu ne fie ne mpa soɔ. Na afei, meremmisa ne mogya mo nsɛm, na merennyi mo mfiri asase so anaa. Na Dawid hyɛ mmeranteɛ no ma wokum wɔn, na wotwitwaa wɔn nsa ne wɔn nan de sensɛn ɔtare a ɛwɔ Hebron no ho. Na Isboset tiri no deɛ, ɔfae, na wosie wɔ Abner da mu Hebron. Samuel nwoma ɛtɔ so 2 ti 5. Ɛna Israel musuakuro nyinaa baa Dawid nkyɛn Hebron bɛkaa sɛ, Yenie, wo nnompe ne wo honam ne yɛn. Nso akane no a, na sɛ ɔdi yɛn so hene no. Wo ne deɛ na ɔde Israel firi adie, na ɔde wɔn ba mu. Na Awurade aka kyerɛ wo sɛ, wo na wobɛyɛ ne meman Israel, na wo na wobedi Israel so panin. Na Israel mpanin nyinaa baa ɔhene nkyɛn Hebron. Na ɔhene Dawid ne wɔn pam Hebron, Awurade anim, na wɔsraa Dawid ngo de no sii Israel so hene. Dawid bedii hene no, na wadi mfe 30, na wodii hene mfinhyia 40. Odii Yuda so hene Hebron mfe 7 ne abosome 6, na wodii Israel ne Yuda nyinaa so hene mfe 33 Yerusalem. Na ɔhene ne ne mmarima kɔɔ Yerusalem kotuaa Yebusifoɔ a na wɔte asase no soɔ no, na ɔka kyerɛɛ Dawid sɛ, Woremma ha, na anifurafoɔ ne mpakye mpo bɛpam wo. Ɔde rekyerɛ sɛ Dawid renkɔm hɔ. Nanso Dawid faa Sion aban no, ɛne Dawid kuro no. Na Dawid kaa no ɛda no sɛ, Obiara a obekum Yebusifoɔ no nkoduru suka no ho, na ɔnkunkum mpakye ne anifurafoɔ a Dawid kra tan wɔn no nso. Enti na wɔka sɛ, onifirani ne apakye mma fie. Na Dawid tenaa aban no mu, na ɔfrɛɛ no Dawid kuro. Na Dawid totoo ɛho afasuo hyiae, firi Milo ne emu fam. Na Dawid kɔɔ so yɛɛ kɛse ara, na Awurade, Asafo Nyankopɔn, dii n'akyi. Na Tilohene Hiram somaa abɔfoɔ ma wɔde ntweneduro nnua ne nnuasenefoɔ ne abantofoɔ baa Dawid nkyɛn, na wɔkyekyeree efie maa Dawid. Na Dawid huu sɛ Awurade de no asi Israel so hene pintin, ne sɛ ne man Israel nti wama n'ahenni so. Na Dawid firi Hebron baeɛ akyiri no, ɔkɔɔ so wareware mpena ne yerenom firi Yerusalem. Na wɔwowoo mmabarima ne mmammaa maa Dawid bio. Na wɔn a wɔwoo wɔn maa Dawid Yerusalem no din nie: Samua ne Sobab ne Natan ne Salomo ne Yibha ne Elisua ne Nefeg ne Yafia ne Elisama ne Eliada ne Elifelet. Na Filistifoɔ tee sɛ wɔasra Dawid de no asi Israel so hene no, Filistifoɔ nyinaa foro baa sɛ wɔrebɛhwehwɛ Dawid. Na Dawid teeɛ no, ɔsane kɔɔ aban no mu.
Na Filistifoɔ no ba bɛtrɛɛ wɔn mu Refaim bɔnhwa mu. Na Dawid bisaa Awurade sɛ, menkɔ Filistifoɔ no so anaa? Wode wɔn bɛhyɛ me nsa anaa? Na Awurade ka kyerɛɛ Dawid sɛ, kɔ na mede Filistifoɔ no bɛhyɛ wo nsa mpa. Na Dawid kɔɔ Baal-Perasim, na Dawid kunkum wɔn hɔ. Na ɔkaa sɛ, Awurade apae m'atamfo mu m'anim sɛdeɛ wɔpae nsuo mu no. Enti wɔfrɛ hɔ sɛ Baal-Perasim. Aseɛ ne mpaemubea. Na ogyigyaa wɔn ahoni hɔ. Na Dawid ne nnipa no tasee. Na Filistifoɔ no san foro baabio bɛtrɛtrɛ wɔn mu Refaim bɔnhwa mu. Na Dawid bisaa Awurade no, ɔkaa sɛ, nkɔ dane wo ho kosi wɔn akyi, na fa baka nnua no ntɛntɛnso bra wɔn so. Na sɛ wote nante nka baka nnua no atifi a, ɛno deɛ ka wo ho, ɛfiri sɛ ɛno deɛ na Awurade afiri reti w'anim akokum Filistifoɔ dɔm no. Na Dawid yɔɔ sɛdeɛ Awurade hyɛɛ no no, na okunkum Filistifoɔ no firi Giba de koduru Gesa. Samuel nwoma a ɛtɔ so 2 tinsia. Na Dawid san hyiahyia Israel mmarima a wɔyi wɔn nyinaa bio. Wɔn ano si 30,000. Na Dawid sɔree, na ɔne ɔman a wɔka ne ho nyinaa kɔkɔfiri baa Yuda, sɛ ɔrekɔfa Nyankopɔn adaka a wɔbɔ din a ɛyɛ Asafo Awurade a wɔte Kerubim ntam no din wɔ soɔ no afiri hɔ aba. Na wɔde Nyankopɔn adaka no sii teaseɛnam foforɔ so. Na wɔmaa so firi Abinadab fi a ɛwɔ Gibea no mu. Na Abinadab ma Usa ne Ahio de teaseɛnam foforɔ no kɔe. Na woyii Nyankopɔn adaka no firi Abinadab fi a ɛwɔ kokoɔ no soɔ no. Na wodii adaka n'akyi. Na Ahio di adaka n'anim. Na Dawid ne Israel fie nyinaa de nsankuo ne bɛnta a ɔde pepeaa nnua ayɔ ne mpintin ne nɔnɔma ne nsɛmmɔ ne wuro goro Awurade anim. Na woduru Nakon awiporowbea no, Usa tenee ne nsa kɔkaa Nyankopɔn adaka no soo mu, ɛfiri sɛ anantwie no hinhim. Na Awurade bo fuw Usa. Na mfonsuo no nti, Onyankopɔn bɔɔ no wɔ hɔ. Na owuu Nyankopɔn adaka no nkyɛn hɔ. Na ɛyɛ Dawid awerɛho sɛ Awurade abu afa Usa soɔ. Na ɔfrɛɛ hɔ din sɛ Peres Usa. Aseɛ ne Usa so bufa de besi nnɛ. Na Dawid suroo Awurade da no, na ɔkaa sɛ, Awurade adaka no bɛba me nkyɛn sɛn? Enti Dawid ampɛ sɛ ɔde Awurade adaka no ba ne nkyɛn. Dawid kuro no mu. Na Dawid de ma ne kɔɔ Gat ne Obed-Edom fie. Na Awurade adaka no tenaa Gat ne Obed-Edom fie abosome 3. Na Awurade hyiraa Obed-Edom ne ne fie nyinaa. Na wɔka kyerɛɛ Dawid sɛ, Awurade ahyira Obed-Edom fie ne deɛ ɔwɔ nyinaa, Nyankopɔn adaka no nti. Na Dawid kɔkɔfaa Nyankopɔn adaka no firi Obed-Edom fie de baa Dawid kuro mu anigye mu. Na sɛ wɔne a wɔso Awurade adaka no tutu anammɔn 6 a, ɔde nantwie ne aboa a wɔadɔ bɔ afɔdeɛ. Na Dawid de n'ahoɔden nyinaa sae wɔ Awurade anim. Nso na Dawid de nwera asɔfotaadeɛ amia. Na Dawid ne Israel fie nyinaa de osebɔ ne totorobɛntohyɛn de Awurade adaka no foro bae. Na ɛbaa sɛ Awurade adaka no duu Dawid kuro mu no, sɛ ɔbabaa Mikal hwɛ mpoma mu, na wohunu ɔhene Dawid sɛ ɔrehuruhuri, na ɔresa Awurade anim. Na obuu no animtia n'akoma mu. Na wɔde Awurade adaka no bae, de besii ne siberɛ, ntomadan a Dawid asi ama no no mu. Na Dawid bɔɔ ɔhyeɛ afɔdeɛ ne asomdwoe afɔdeɛ Awurade anim. Na Dawid wiee ɔhyeɛ afɔdeɛ ne asomdwoe afɔdeɛ no bɔ no, ɔde Asafo Awurade din hyiraa ɔman no. Na ɔkyɛɛ adeɛ maa ɔman no nyinaa. Israel manmu no nyinaa, mmarima ne mmaa, ɔmaa wɔn mu biara paano mua biako ne nankum ne bobe abatatere. Ɛna ɔman no nyinaa sii mu kɔɔ wɔn fie. Ɛna Dawid san behyiraa ne fie. Na sɛ ɔba Mikal firi adi behyiaa Dawid, na ɔkaa sɛ, Animonyam bɛn na Israel hene anya nnɛ, sɛ wapa ne ho nnɛ, ne nkoa mfe n'anim, sɛ ahuhufoɔ no bi pa ne ho. Na Dawid ka kyerɛɛ Mikal sɛ, Awurade a ofiri wagya ne ne fie nyinaa akyi yii me na ɔhyɛɛ me sɛ minni ne man Israel so panin no anim na megoroeɛ. Na mɛyɛ awiɛmfoɔ masene yɛ bio, na mayɛ m'ani so famni. Na mfenaa a waka no, me ne wɔn ara na ebenya animuonyam. Na sɛ ɔbabaa Mikal ɛnya wɔba de kosii ne wuda. Samuel nwoma ɛtɔ so 2 tinson. Na ɔhene te ne fie na Awurade maa no ɔhome firi n'atamfo nyinaa ho hyiae no. Ɔhene ka kyerɛɛ odiyifoɔ Natan sɛ, Hwɛ, me deɛ
metetwiniduro dan mu, na Nyankopɔn adaka si ntomadan mu. Na Natan ka kyerɛɛ ɔhene sɛ, deɛ wɔn akoma mu nyinaa kɔyɔ, na Awurade di w'akyi. Na n'adwo no ara, Awurade asɛm baa Natan nkyɛn sɛ, kɔ na kɔka kyerɛ m'akoa Dawid sɛ Awurade sie nie, wo na wobɛsi dan ama matena mu. Na efiri da miyii Israelfo firi Misraim baeɛ de besi nnɛ yi, mentena efie mu da, na mmom menam ntomadan tenabea mu. Bere a me ne Israelfo nyinaa nanteeɛ no nyinaa mu no, maka asɛm bi makyerɛ Israel busuakuo biara a mahyɛ wɔn sɛ ɔnyɛ me man Israel sɛ, adɛn nti na monsi twiniduro dan ma me? Na afei kɔka kyerɛ m'akoa Dawid sɛ Asafo Awurade sie nie, me na mefaa wo firi nnwan hwɛbea firi nnwan akyiri sɛ bɛyɛ me man Israel so panin. Na medi w'akyi baabiara a wokɔɔeɛ, na matwitwa w'atamfo nyinaa afiri w'anim, na mama woanya din kɛseɛ sɛ asase so nnipa akɛseɛ din. Na masiesie tenabea ama me man Israel, na madua wɔn ma wɔatena wɔn tenabea. Na wɔanhanya wɔn bio, na mmomuyɔ mma anha wɔn bio sɛ akane no. Ne bra mehyɛ atemmufoɔ sɛ woni me man Israel soɔ no, na mama woahome afiri w'atamfo nyinaa ho. Na Awurade aka akyerɛ wo sɛ Awurade na ɔbɛkyekyere efie ama wo. Sɛ wo na wie duru na wo ne w'agyanom kɔda a, mɛma w'aseni a ofiri wo yam so w'akyi, na mama n'ahenni atim. Ɔno na obesi dan ama me din, na mama n'ahenni adwa atim akosi daa. Me na mɛyɛ no agya, na ɔno nso ayɛ me ɔba a sɛ wɔfom a mede nnipa poma ne nnipa mama bɛtea no, na madɔyɛ remfiri ne ho sɛdeɛ efiri sɔre a metuu no w'anim no ho no. Na wo fie ne w'ahenni betim akosi daa w'anim, w'ahennwa besi pintin akosi daa. Sɛ nsɛm yi nyinaa ne anisoadehunu nyinaa teɛ no, saa ara na Natan ka kyerɛɛ Dawid. Ɛna ɔhene Dawid ba bɛtenaa Awurade anim, na ɔkaa sɛ, Me ne hwan, Awurade Nyankopɔn, na me fie ne deɛn sɛ wode me abɛduru sɛsɛɛ yi. Nanso yei da so yɛ w'ani so ketewa. Awurade Nyankopɔn na waka daakye a ɛwɔ akyirikyiri ho asɛm nso akyerɛ w'akoa fie, na wakyerɛ me ɛwɔ ntoatoaso a ɛbɛba. Awurade Nyankopɔn, na deɛn na Dawid nkɔ so nka nkyerɛ wo bio? Na wo na wonim w'akoa, Awurade Nyankopɔn. W'asɛm nti ne sɛdeɛ w'akoma teɛ no na wayɔ adeɛ akɛseɛ yi, sɛ wobɛma w'akoa ahunu. Enti wo so kokuroo, Awurade Nyankopɔn, na obiara nni hɔ a ɔte sɛ woɔ, na onyame biara nso nni w'akyi. Sɛ nsɛm a yɛde yɛn aso ateɛ no nyinaa teɛ no, na ɔman biako bɛn na ɛwɔ asase so a ɛte sɛ wo man. Sɛ Israel a Onyankopɔn akɔgye wɔn afa ayɛ ɔman de agye din, na wayɛ adeɛ akɛseɛ ne adeɛ a ɛyɛ hu ama mo, ama w'asase, wo man a wogyee wɔn firi Misraim faeɛ, amanaman ne wɔn anyame nsɛm no anim. Na wasiesie wo man Israel afa de wɔn ayɛ wo ɔman kosi daa. Na wo Awurade, woayɛ wɔn Nyankopɔn. Na afei Awurade Nyankopɔn, asɛm a waka no w'akoa ne ne fie ho no, ma no nyina nkosi daa. Na yɔ sɛdeɛ waka no, na ma wo din nso nkosi daa sɛ, Asafo Awurade ne Israel so Nyankopɔn. Na ma w'akoa Dawid fie nyina w'anim pintin. Na wo Asafo Awurade Israel Nyankopɔn, wayi w'akoa asutire sɛ, mɛkyekyere efie mama wo. Enti na w'akoa asi ne bo rebɔ wo saa mpayɛ yi. Na afei Awurade Nyankopɔn, wara wo ne Onyankopɔn, na wo nsɛm yɛ nokorɛ, na wode adepa yi ahyɛ w'akoa bɔ. Na afei ma no nyɛ wo fɛ sɛ wobɛhyira w'akoa fie na agyina wɔ w'anim daa. Na wo Awurade Nyankopɔn na waka, na wo nhyira mu na wobɛhyira w'akoa fie daa. Samuel nwoma ɛtɔ so 2 ti 8. Na yei akyiri no, Dawid kaa Filistifo gya, na ɔbrɛɛ wɔn ase. Na Dawid gye ahenkuro no so die firi Filistifo nsam, na ɔkaa Moab nso gui. Na wɔma wɔdedaa fam de susu nhoma susuu wɔn. Na osusuu nhoma 2 sɛ wonku wɔn, ne nhoma biako a eduru pɛpɛɛpɛ sɛ wɔntena ase. Na Moab yɛ Dawid deɛ, wɔyɛ nkoa a wɔsoa ayɛdeɛ ba. Na Dawid kaa Soba hene Rehob ba Hadidosa gui, ne kora a wɔkɔɔ sɛ ɔrema ne nsa akɔso asubɔnten Efrate ho no mu. Na Dawid kyeree wɔn mu apɔnkɔsotefoɔ 700 ne anammɔnmufoɔ 20,000. Na Dawid twitwaa nteaseɛnam apɔnkɔ nyinaa nantin ntini, na wogyaa wɔn mu nteaseɛnam 100.
Na Damasko Siriafoɔ baa sɛ wɔde bɛboa Sobahene Hadadisa. Na Dawid kum Siriafoɔ mu nnipa 22,000. Ɛna Dawid de bɛnsifoɔ kɔtena Damasko a ɛwɔ Siria. Na Siria yɛ Dawid deɛ, wɔyɛ nkoa a wɔsoa ayɛyɛdeɛ ba. Na Awurade boaa Dawid maa no dii nim deɛ ɔkɔɔeɛ nyinaa. Na Dawid gyegyee sika akyɛm a na Hadadisa nkoa kora no de baa Yerusalem. Na ɔhene Dawid faa kɔbere pii pa firi Hadadisa nkuro Beta ne Berotai mu. Na Hamasni Toe tee sɛ Dawid aka Hadadisa dɔm nyinaa aguo no. Toe somaa ne ba Yoram baa ɔhene Dawid nkyɛn bɛkyiaa no hyiraa no, sɛ ɔne Hadadisa ako na waka no aguo. Na Hadadisa ne Toe di ako. Na wokura dwetɛ nwenneɛ, ne sika nwenneɛ, ne kɔbere nwenneɛ de bae. Ɛno nso na ɔhene Dawid de yɛɛ akonkro nneɛma a Awurade, ɛne dwetɛ, ne sika a ɛfiri amanaman a wɔbrɛɛ wɔn aseɛ no nyinaa mu a ɔde yɛɛ akonkronneɛ no. Ɛfiri Siria ne Moab ne Amonfoɔ ne Filistifoɔ ne Amalekfoɔ ne Sobahene Rehoba Hadadisa asadeɛ mu. Na Dawid san firi Siriafoɔ kum no. Ɔgyee din nkyini bɔnhwa mu sɛ okum nnipa 18,000. Na ɔde bɛnsifoɔ tenaa Edom. Edom nyinaa mu na ɔde bɛnsifoɔ tenatenaeɛ. Na Edomfoɔ nyinaa yɛ Dawid nkoa. Na Awurade boaa Dawid maa no dii nim deɛ ɔkɔɔeɛ nyinaa. Na Dawid di Israel nyinaa so hene. Na Dawid di atemmuo ne trenee asɛm ma ne man nyinaa. Na Seruia ba Yoab na odi dɔm soɔ. Na Ahilud ba Yehosafat ne ɔsankaeɛfoɔ. Na Ahitub ba Sadok ne Abiatar ba Ahimelek ne asɔfoɔ. Na Seraya ne ɔtwerɛfoɔ. Na Yoada ba Benaia na odi Kelitifoɔ ne Pelitifoɔ no soɔ. Na Dawid mma ne asɔfoɔ. Samuel nwoma ɛtɔ so 2 ti 9. Na Dawid kaa sɛ, obi da so wɔ hɔ a waka Sɔɔl fie, na Yonatan ntimi nya n'adɔyɛ. Na Sɔɔl fie somfoɔ bi wɔ hɔ a ne din de Siba. Na wɔkɔhyiaa no maa no baa Dawid nkyɛn no, ɔhene ka kyerɛɛ no sɛ, wo ne Siba? Na ɔse, wakoa ne no. Na Dawid ka kyerɛɛ no sɛ, obi nni hɔ bio Sɔɔl fie a medi Nyankopɔn adɔyɛ bɛyɛ no. Na Siba se, Yonatan babarima bi da so wɔ hɔ a ne nan asensene. Na ɔhene ka kyerɛɛ no sɛ, ɔwɔ he? Na Siba ka kyerɛɛ ɔhene sɛ, hwɛ, ɔwɔ Amiel ba Makir fie wɔ Lodeba. Na ɔhene soma ma wɔkɔfaa no Amiel ba Makir fie wɔ Lodeba bae. Na Sɔɔl ba Yonatan ba Mefiboset duru Dawid nkyɛn no, ɔde n'anim butuu fam kotoo no. Na Dawid kaa sɛ, Mefiboset. Na ɔse, wakoa nie. Na Dawid ka kyerɛɛ no sɛ, nsuro, na wagya Yonatan nti mɛyɛ wo adɔyɛ, na madane wagya Sɔɔl asase nyinaa mama wo, na woadidi me pono so daadaa. Na ɔkoto kaa sɛ, wakoa ne din a wɔrehwɛ ɔkraman funu a ɔte sɛ me yi. Ɛna ɔhene frɛɛ Sɔɔl abɔfra Siba, na ɔka kyerɛɛ no sɛ, adeɛ a ɛyɛ Sɔɔl ne ne fie nyinaa deɛ no nyinaa mede mama wo wuraba, enti dɔ asase no ma no, wo ne wo mma ne wo nkoa, na fa so aba bra, na wo wuraba nya aduane nni. Na wo wuraba Mefiboset deɛ, onnidi me pono so daadaa. Nso na Siba wɔ mmabarima 15 ne nkoa 20. Na Siba ka kyerɛɛ ɔhene sɛ, sɛ me wura ɔhene ahyɛ n'akoa nyinaa no, saa ara na wakoa bɛyɔ. Na ɔhene kaa sɛ, Mefiboset deɛ, onnidi me pono so sɛ ɔhene mma mu bi. Na Mefiboset wɔ ɔbabarima kumaa bi a ɔfrɛ no Mika. Na wɔn a wɔte Siba fie nyinaa yɛ Mefiboset nkoa. Na Mefiboset tenaa Yerusalem. Na ɔhene pono so na odidie daadaa. Na ɔtɔ ne nan 2 so. Samuel nwoma ɛtɔ so 2 ti 10. Na yei akyiri no, Amonfoɔ hene wui, na ne ba Hanun besii n'anan mu dii hene. Ɛna Dawid kaa sɛ, mɛyɛ Nahas ba Hanun adɔyɛ, sɛdeɛ n'agya yɛɛ me adɔyɛ no. Na Dawid somaa ne nkoa ma wɔkɔmaa no hyɛden. N'agya nti, na Dawid nkoa no duru Amonfoɔ asase so. Ɛna Amonfoɔ asafohene ka kyerɛɛ wɔn wura Hanun sɛ, wodwene sɛ Dawid di wagya ni nti na wasoma wɔn nkyɛn hyɛdenmafoɔ yi. Ɛnyɛ kuro yi mu peepee ne ne nsora ne ne butuo nti na Dawid somaa ne nkoa ma wɔbaa wɔn nkyɛn yi. Na Hanun faa Dawid nkoa no yiyii wɔn bɔdwe sɛ fafa. Na otwitwaa wɔn ntaadeɛ mu fafa, beduru wɔn to ase. Na ogyaa wɔn kwan.
na ɔbɛka kyerɛɛ Dawid no, ɔsoma ma wɔkɔhyiaa wɔn, ɛfiri sɛ wasopa mmarima no pa ara. Na ɔhene kaa sɛ, montena Yeriko nkosi sɛ mo bɔdwesɛ befuo ansa na moasane aba. Na amanfoɔ no hunu sɛ wɔn ho abɔn Dawid no, amanfoɔ no soma ma wɔkɔbobɔɔ Bet-Rehob, Siriafoɔ ne Soba Siriafoɔ paa, anammɔnmufoɔ 20,000 ne Maaka hene nnipa 1,000 ne Tob mmarima 12,000. Na Dawid teeɛ no, ɔsomaa Yoab ne akofofoɔ dɔm no nyinaa kɔe. Na Amonfoɔ firi adi betwitwa mpasua kuro no pono ano. Na Soba ne Rehob, Siriafoɔ ne Tob ne Maaka mmarima no nko gyina wiram. Na Yoab huu sɛ ɛdɔm no kyerɛ n'anim ne n'akyiri no, oyii Israel mu dɔm mmarima nyinaa mu bi, ma wotwitwa kohyiaa Siriafoɔ. Na dɔm no nkae no, ɔde wɔn hyɛɛ ne nua Abisai nsa, ma no twa kohyiaa Amonfoɔ. Na ɔkaa sɛ, sɛ Siriafoɔ yɛ den sene me a, bɛboa me. Na sɛ Amonfoɔ na wɔyɛ den sen wo a, mɛba ma bɛboa wo. Hyɛ wo ho den, na ma yɛnhyɛ yɛn ho den, ma yɛmman ne yɛn Nyankopɔn nkuro, na Awurade nyɔ deɛ ɛyɛ n'ani soɔ. Na Yoab ne ɛdɔm a wɔka ne ho no ne Siriafoɔ de bɔɔ ani, na wodwanee n'anim. Na Amonfoɔ no hunu sɛ Siriafoɔ adwane no, wɔn nso wodwanee Abisai anim kɔhyɛnee kuro no mu. Ɛna Yoab sane firi Amonfoɔ no ho baa Yerusalem. Na Siriafoɔ no huu sɛ wagu Israel anim no, wɔboaboa wɔn ano faako. Na Hadadisa soma ma wɔkɔfaa Siriafoɔ a wɔwɔ asuogya no bae. Na wɔbaa Helam. Na Hadadisa sahene Sobak dii wɔn anim. Na ɔbɛka kyerɛɛ Dawid no, ɔboaboa Israel nyinaa no. Na ɔkɔtwaa Yordan kɔɔ Helam. Na Siriafoɔ twitwaa mpasua hyiaa Dawid, na wɔne no koe. Na Siriafoɔ dwanee Israel anim. Na Dawid kunkum Siriafoɔ mu nteaseɛnamfoɔ 700 ne apɔnkɔfoɔ 40,000. Na opiraa ɔsahene Sobak ma no wu hɔ. Na ahemfo a ɔyɛ Hadadisa nkoa no nyinaa hunu sɛ wagu Israel anim no, wɔne Israel yɛ asomdwoe apam, na wɔsom wɔn. Na Siriafoɔ suro sɛ ɔbɛboa Amonfoɔ no. Samuel nwoma ɛtɔ so 2 ti 12. Na afe no twaa mu no, ɛberɛ a ahemfo tu sɛ mu no, Dawid somaa Yoab a ne nkoa ka ne ho, ne Israel nyinaa sɛ ɔnkɔsɛe Amonfoɔ. Na wɔkɔtua Raba, na Dawid deɛ, ɔtenaa Yerusalem. Na da bi anwummerɛ a, Dawid sɔre firi ne mpa soɔ, na ɔnenam ɔhene dan atifi no. Ofiri ɛdan no atifi hɔ hunu ɔbaa bi sɛ ɔredwareɛ. Na ɔbaa no, wohwɛ no a ne ho yɛ fɛ sɛ. Na Dawid soma ma wɔkɔbisaa ɔbaa no ho asɛm, na ɔkaa sɛ, ɛnyɛ Eliam ba Betseba, Hetini Uria yere nie. Na Dawid somaa ɔbɔfoɔ ma no kɔfaa no, na ɔbaa ne nkyɛn, na ɔne no dae. Na wɔdwiraa ne ho firi ne ho fi guo no mu, na ɔsan kɔɔ ne fie. Na ɔbaa no nyinsɛnee, na ɔsoma ma wɔkɔka kyerɛɛ Dawid sɛ, manyinsɛn. Na Dawid soma ma wɔkɔɔ Yoab nkyɛn sɛ, ma Hetini Uria mmra me nkyɛn. Na Yoab somaa Uria baa Dawid nkyɛn. Na Uria duruu ne nkyɛn no, Dawid bisaa no sɛdeɛ Yoab ne ɛdɔm no teɛ ne sɛdeɛ ɛsa no teɛ. Na Dawid ka kyerɛɛ Uria sɛ, sane kɔ wo fie kɔhohoro wo nan ho. Na Uria firi ɔhene fie kɔe no, ɔde ɔhene ayɛyɛdeɛ firi dii n'akyi. Na Uria kɔdaa ɔhene fie pono ano, ɔne ne wura nkoa nyinaa, na wansane ankɔ ne fie. Na ɔka kyerɛɛ Dawid sɛ, Uria ansane ankɔ ne fie. Na Dawid ka kyerɛɛ Uria sɛ, ɛnyɛ ɔkwan na wofiri baayɛ, adɛn nti na wansane ankɔ wo fie? Na Uria ka kyerɛɛ Dawid sɛ, adaka no ne Israel ne Yuda tete asesen mu, na me wura Yoab ne me wura nkoa abobɔ nsraban wuram. Na me deɛ, menkɔ me fie menkɔdidi, na menom, na me ne me yere naanaa. Sɛ wote aseɛ na ɔkra te aseɛ yi, merenni saa asɛm yi. Na Dawid ka kyerɛɛ Uria sɛ, tena ha nnɛ nso, na ɔkyena mɛma wakɔ. Ɛna Uria tenaa Yerusalem da no ne adekyeɛ. Na Dawid frɛɛ no, na odidii n'anim, na ɔnomee, na ɔma no boree. Na anwummerɛ no, ofiri adi kɔdaa ne mpa so, ɔne ne wura nkoa, na wɔansane ankɔ ne fie. Na adeɛ kyee anɔpa no, Dawid twerɛɛ nwoma de nam Uria so kɔmaa Yoab. Na ɔtwerɛɛ no nwoma no mu sɛ, momma Uria nkɔdi dɔm a ɛyɛ den no ano, na montwe mo ho mfiri n'akyi, na wɔmmɔ no na ɔntɔ. Na Yoab rehwɛ kuro no no,
ɔde Uria kodii deɛ wonim sɛ dɔmmarima wɔ no. Na kuro no mu mmarima firi adi ne Yoab bɛkoe. Na dɔm a wɔyɛ Dawid nkoa no mu bi totɔe. Na Hitini Uria nso tɔe. Ɛna Yoab soma ma a wɔkɔkaa ɛsa no mu nsɛm nyinaa kyerɛɛ Dawid. Na ɔhyɛɛ ɔbɔfoɔ no sɛ, sɛ woka ɛsa no mu nsɛm nyinaa kyerɛ ɔhene wie, na ɔhene bu fu, na wɔka kyerɛ wo sɛ, adɛn nti na mobɛn kuro no kɔkoo saa? Monnim sɛ wɔbɛfiri afasuo no so abɛtotɔ. Maa na wɔbɔɔ Yerubaset ba Abimelek. Ɛnyɛ ɔbaa bi na ɔtoo ayuyammoɔ bɛfiri ɔfasuo so bɔɔ no maa no tɔɔeɛ Tibis no. Adɛn nti na mobɛn ɔfasuo saa? Ɛne yɛka sɛ, wakoa Uria, Hetini no nso atɔ. Na ɔbɔfoɔ no siim, na ɔbɛkaa asɛm a Yoab de somaa no nyinaa kyerɛɛ Dawid. Na ɔbɔfoɔ no ka kyerɛɛ Dawid sɛ, mmarima no yɛɛ yɛn so den, na wofiri baa yɛn so petee mu no, yɛsaa wɔn ara koduu kuro no pono ano. Na atofoɔ no firi ɔfasuo so tutu guu wɔn nkoa so, na ɔhene nkoa no bi totɔe, na wakoa Uria, Hetini no, nso atɔ. Ɛna Dawid ka kyerɛɛ ɔbɔfoɔ no sɛ, sei na kɔka kyerɛ Yoab sɛ, mma asɛm yi nha wo, na nkra ntɛtwa ha na etwa ha. Ma wo kɔn no mu nyɛ den tia kuro no, na dwiri gu, na fa hyɛ no aboduro. Na Uria yere no tee sɛ, ne kunu Uria ewuo no, ogyam ne wura no. Ne kunayɛ bere twaa mu no, Dawid soma ma wɔkɔfaa no baa ne fie, na ɔbɛyɛɛ ne yere, na ɔwoo babarima maa no. Na asɛm a Dawid diiɛ no ansɔ Awurade ani. Samuel nwoma ɛtɔ so 2 ti 12. Na Awurade somaa Natan ma no kɔɔ Dawid nkyɛn. Na ɔbaa ne nkyɛn bɛka kyerɛɛ no sɛ, mmarima baanu tenaa kuro bi mu. Ɔbaako yɛ ɔdefoɔ na ɔbaako yɛ ohiani. Ɔdefoɔ no wɔ onwan ne anantwie bebree pa. Na ohiani no deɛ, onni hwee sɛ odwammereɛ ketewa baako ɔtɔɔ no. Na ɔyɛ nee no. Na ɔne no ne ne mma bɔɔ mu nyinii. Odi ne buprɛko bi. Na ɔnom ne kuruwa no. Na ɔda ne kuku mu. Na ɔyɛ no sɛ ɔbabaa. Na ɔhɔhoɔ bi baa ɔdefoɔ no nkyɛn no. Wampɛ sɛ ɔde ne nwan ne nanantwie no bi yɛ akwantenie a ɔbɛsoɛ no hɔhoɔ. Na ɔkɔfaa ohiani no dwan no siesie ma ɔbarima a ɔbaa ne nkyɛn no. Ɛna Dawid bu fuw pii tia ɔbarima no. Na ɔka kyerɛɛ Natan sɛ, sɛ Awurade te ase yi, ɔbarima a ɔyɛɛ yei no sɛ wuo, na odwae no ɔnhyɛ anan mu mprɛnan, sɛ wadi saa asɛm yi na wanhunu mmɔborɔ. Ɛna Natan ka kyerɛɛ Dawid sɛ, wo ne ɔbarima no, sɛ Awurade Israel Nyankopɔn sie nie. Me na mesraa wo ngo de wo sii Israel so hene. Na me na meyii wo Saul nsam. Na mede wo wura fie me maa wo. Na mede wo wura yerenom nso me gu kukum. Na mede Israel ne Yuda fie me maa wo. Na sɛ eso a, anka mede sɛɛ ne sɛɛ bɛka wo ho. Adɛn nti na wabu Awurade asɛm animtia, ayɛ n'anim bɔne yi. Wode nkrataa akum Hetini Uria, na wafa ne yere ayɛ wo yere. Na ɔno deɛ, wode Amonfoɔ nkrataa adi no awu. Na afei nkrataa remfiri wo fie kosi daa. Esiane sɛ wabu m'animtia, na wafa Hetini Uria yere abɛyɛ wo yere. Sɛ Awurade sie nie, hwɛ, mɛma bɔne asɔre wo fie aba wo so. Na magye wo yerenom w'anim mede mama wo yɔnko. Na ɔne wo yerenom adeda, owia yi anim. Na wo deɛ, woyɛ no ahuntaeɛ mu. Na me deɛ, medi asɛm yi Israel nyinaa anim, ne owia anim. Ɛna Dawid ka kyerɛɛ Natan sɛ, mayɛ Awurade bɔne. Na Natan ka kyerɛɛ Dawid sɛ, Awurade nso ama wo bɔne atwam. Worenwu, nanso sɛ wode asɛm yi ama Awurade atamfo, anya abusɛm akaeɛ nti, ɔbaa a wɔwoo no maa wɔ no nso, wuo na ɔbɛwuo. Na Natan kɔɔ ne fie, na Awurade de owuyadeɛ bɔɔ ɔbaa Uria yere no wo maa Dawid no. Na Dawid paa Onyankopɔn kyɛw maa abɔfra no. Na Dawid bua dae, na ɔkɔɔ mu kɔdaa fam anadwo no. Na ne fie mpanimfoɔ begyinaa ne ho sɛ, ɔbɛma no so afiri fam, nanso wampene, na ɔne wɔn nso anidi. Na da a ɛtɔ so 7 no, akokoaa no wui. Na Dawid nkoa suro sɛ wɔbɛka akyerɛ no sɛ akokoaa no awu. Na wɔkaa sɛ, hwɛ, akokoaa no da so te aseɛ no mpo, yɛne no kasae, na wantie yɛn. Na yɛbɛyɛ dɛn aka akyerɛ no sɛ akokoaa no awu,
na ɔrenyɛ bɔne bi. Na Dawid huu sɛ ne nkoa reyɛ huhuhuhu no, Dawid huu sɛ akokoaa no awu. Na Dawid ka kyerɛɛ ne nkoa no sɛ, Akokoaa no awu anaa? Na ɔse, wawu. Ɛna Dawid sɔre firi fam, na odware srae, na ɔsakyera n'ataadeɛ. Na ɔkɔɔ Awurade fie kɔsɔree, na ɔbaa ne fie, na obisa ma wɔde aduane besii n'anim, na odii. Na ne nkoa no ka kyerɛɛ no sɛ, Asɛm bɛn na wadie yi? Akokoaa no da so te aseɛ no. Wobua dae na wusui. Na akokoaa no wuyie mmom no, woasɔre adidi. Na ɔse, Akokoaa no da so te aseɛ no, mibua dae na misui na mese, hwan na onim sɛ ebia Awurade bɛdom me na akokoaa no anya nkwa. Na afei wɔnyɛ wu, adɛn nti na minni abuada, metumi masane no aba bio. Me na mɛkɔ ne nkyɛn, na ɔno deɛ ɔrensane mma me nkyɛn. Na David kyekyeree ne yere Batseba werɛ, na ɔkɔɔ ne nkyɛn ne no kɔdae, na ɔwoo babarima. Na ɔtoo no din Salomo, na Awurade dɔ no. Na ɔsoma nam odiyifoɔ Natan so kɔtoo ne din Yedidia, aseɛ ne Awurade dɔfo, Awurade nti. Na Yoab ne Amonfo a wɔwɔ Raba koe, na ɔgye ahenkuro no. Na Yoab somaa abɔfoɔ ma wɔbaa Dawid nkyɛn sɛ, Me ne Raba ako, nso magye nsuo ano kuro no, na afei boaboa ɔma na aka no ano, bɛkyere kuro no ho nsraban, na gye, na maanye kuro no, na wɔammɔ me din wɔ so. Na Dawid boaboa ɔman no nyinaa no kɔɔ Raba ne kɔkoe, na ɔgyee. Na oyii wɔn hene abotire firi ne ti, ne duro yɛ sika dwati kɛseɛ, na aboɔden abɔ wom, na wɔde bɔɔ Dawid ti. Na ɔde kuro no mu asadeɛ bebree pa firi bae, na wɔde ɔman a wɔwɔ mu no firi bae. Na ɔmaa wɔde anwan ne fatuo dadeɛ ne dadeɛ mu nnua yɔɔ adwuma, na wɔyɔɔ adwumadenden, ntayaafo no ho adwuma. Na saa na ɔde yɛɛ Amonfoɔ nkuro nyinaa. Ɛna Dawid ne ne man nyinaa sane baa Yerusalem. Samuel nwoma ɛtɔ so 2 ti 13. Na yei akyiri no, na Dawid ba Absalom wɔ nuabaa fɛɛfɛ bi a ne din de Tama. Na Dawid ba Amnon pɛ no. Na Amnon nuabaa Tama nti, ne ho hiahia no ma no yaree. Na ɔyɛ ɔbaabunu. Na ɛyɛ Amnon den sɛ ɔbɛyɛ no birebie. Na Amnon wɔ adamfo bi a wɔfrɛ no Yonadab, Dawid nua Simei ba. Na Yonadab yɛ onitiefoɔ sɛ, na ɔka kyerɛɛ no sɛ, Adɛn nti na wo ɔhene ba mu wofɔw sei daa nɔpa yi? Worenka nkyerɛ me. Na Amnon ka kyerɛɛ no sɛ, mepɛ me nua Absalom nuabaa Tama. Na Yonadab ka kyerɛɛ no sɛ, kɔda mpa so, na patu yare, na sɛ wagya bɛhwɛ wo a, ka kyerɛ no sɛ, ma me nua Tama mmra mɛma me aduane, na ɔnyɛ aduane no m'anim nso, na menhunu, na menni no ne nsɛm. Ɛna Amnon kɔdaeɛ, na ɔboa pa yaree, na wɔhene ba bɛhwɛɛ no no. Amnon ka kyerɛɛ wɔhene sɛ, ma me nua Tama mmra mɛyɛ tatere 2 m'anim, na menni no ne nsɛm. Na Dawid soma ma wɔkɔɔ Tama nkyɛn efie sɛ, Kɔ wo nua Amnon fie, na kɔyɛ aduane ma no. Na Tama kɔɔ ne nua Amnon fie, na ɔno deɛ ɔda hɔ, na ɔfaa mmɔre fɔtɔe, na ɔyɛ ɔtatere n'anim, na ɔkyee tatere no, na ɔtuaa akyiɛdadeɛ no, na ohwie no n'anim, nso wampɛ sɛ wodie. Na Amnon kaa sɛ, ma nnipa nyinaa mfiri me ho mfiri adi. Na nnipa no nyinaa firi ne ho firi adi. Na Amnon ka kyerɛɛ Tama sɛ, fa aduane no bra piem na mene no wɔ nsɛm. Na Tama fa tatere a ɔyɛ no de kɔmaa onua Amnon pie no mu. Na ɔde rema no sɛ onie no, ɔsɔɔ no mu, na ɔka kyerɛɛ no sɛ, bra, bɛda me nkyɛn, me nua. Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, dabi, me nua, mmara me ase, na wɔnyɛ sa Israel mu, nni adwodwentisɛm yi, na me deɛ, ɛhempo na mede mahohora mɛkorɔ, na wo deɛ, wobɛyɛ sɛ Israel mu dedentwie no bi, na afei, ɛne wɔhene nkɔkasa, na ɔremfa me nka me wo. Nanso wampɛ sɛ wotie no, na ɛnam sɛ ne ho yɛ dene sene no nti, ɔbrɛɛ n'ase no dae. Ɛna Amnon de ɛtane kɛseɛ tan no pii, ma ɔtane a ɔde tan no sene ɔdɔ a ɔdɔɔ no no. Na Amnon ka kyerɛɛ no sɛ, sɔre kɔ. Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, pamo a worepam me yi sen bɔne a woyɛɛ me no. Na wampɛ sɛ wotie no. Na wɔfrɛ n'abɔfra a ɔsom no no sɛ,
pam oyi firi me so frɛdi na to ɛpono akyi korɔkorɔ mu wɔ n'akyi. Nso n'atade nwonwona yu bi hyɛ no. Na saa matakarina na ɔhene mama a ɔyɛ mmaabunu no hyɛ. Na ne sɔmfo no de no firi adi. Na wɔto ɛpono akyi korɔkorɔ mu wɔ n'akyi. Ɛna Tamar sesa nso gu n'atifi. Na wosunsuan n'atade nwonwona a ɛhyɛ no mu. Na wɔde ne nsa gu ne ti de benabɔ ara kɔe. Na ne nua Absalom ka kyerɛ no sɛ, wo nua Amnon akɔ wo ho anaa? Na afei, me nua, mmoawa no, ɔyɛ wo nua. Mfa wakoma ntɔ asɛm yi so. Na Tamar tenaa ne nua Absalom fie, hyɛɛ ne ho fie kom. Na ɔhene Dawid tee nsɛm yi nyinaa no, ne bo fuw sɛ, na Absalom ne Amnon ankasa bɔne anaa papa. Na Absalom tane Amnon, sɛ wabrɛ ne nua Tamar aseɛ nti. Na mfie mmienu akyiri no, Absalom ma wɔkɔtwitwaa ne nwan ho wɔ Baal-Hasor a ɛda Efraim ho. Na Absalom hyiaa ɔhene mma nyinaa kɔɔ hɔ. Na Absalom baa ɔhene nkyɛn bɛkaa sɛ, hwɛ, wakoare ma wakɔtwitwa ne nwan ho nwi. Enti ma ɔhene ne ne nkoa ne n'akoa nkɔ. Na ɔhene ka kyerɛɛ Absalom sɛ, dabi meba, mma yɛn nyinaa nkɔ, na yɛankɔyɛ wo so duru. Na ɔhyɛɛ no, nanso wampɛ sɛ ɔkorɔ, na ohyiraa no. Ɛna Absalom kaa sɛ, sɛ nte saa a, ma me nua Amnon ne yɛnkɔ. Na ɔhene ka kyerɛɛ no sɛ, adɛn nti na ɔne wɔn korɔ? Na Absalom hyɛɛ no ara, na ɔma Amnon ne ɔhenemma no nyinaa ne no kɔe. Nso na Absalom ahyɛ ne mmeranteɛ sɛ, monhwɛ, na sɛ Amnon akoma nya nsɛm mu anigyeɛ, na mese mo sɛ, mommɔ Amnon a munku no, munsuro. Ɛnyɛ me na mahyɛ mo. Monyɛ den, na monyɛ mo ho mmarima. Na Absalom mmeranteɛ no yɛ Amnon sɛdeɛ Absalom hyɛɛ wɔn no. Ɛna ɔhenemma no nyinaa sɔresɔre tenatena wɔn mfunumu so dwanedwaneeɛ. Na wɔwɔ kwa mu no, asɛm no duru Dawid nkyɛn sɛ, Absalom akum ɔhenemma no nyinaa, na ɔmu baako mpo anka. Ɛna ɔhene sɔre sunsuan ne ntadeɛ mu, na ɔdaa fam, na ne nkoa nyinaa gyinagyina hɔ asunsuan wɔn ntadeɛ mu. Na Dawid nua Simeon ba Yonadab buaa sɛ, mma me wura nwene sɛ wakum ɔhene mma mmeranteɛ no nyinaa, na Amnon ko na wawuo. Na ɛwɔ Absalom ano ara frida no a ɔbrɛɛ onua Tamar aseɛ no. Na afei mma me wura ɔhene mfa asɛm no nhyɛ n'akoma mu, sɛ ɔhene mma nyinaa awuwu. Na Amnon ko na wawuo. Na Absalom dwanee, na aberante a wɔwɛn no maa n'ani so hwɛe. Na hwɛ, na nnipa bebree nam kwan a ɛwɔ n'akyiri no so bepɔw no nkyɛn mu reba. Na Yonadab ka kyerɛɛ ɔhene sɛ, hwɛ, ɔhene ma no reba, sɛ wakoa kaeɛ no, sɛ ɛteɛ ne no. Na owie kasa no pɛ, na hwɛ, ɔhene mma no nyinaa baeɛ, na wɔmemaa wɔn ani susui. Na ɔhene nso ne ne nkoa nyinaa nso suu esu kɛseɛ pa. Na Absalom dwanee, na ɔkɔɔ Gesurhene Amihud ba Tamar nkyɛn. Na Dawid gyam ne ba no nna nyinaa. Na Absalom dwane kɔɔ Gesur no. Ɔtenaa hɔ mfeɛ 3, na ɔhene Dawid ani gyinaa Absalom, ɛfiri sɛ na n'awura kyekye Amnon wuo no ho. Samuel nwoma ɛtɔ so 2, ti 14. Na Suria ba Yoab hunu sɛ ɔhene akoma wɔ Absalom ho. Na Yoab soma ma wɔkɔɔ Tekoa, kɔfaa ɔbaa nyansafoɔ bi firi hɔ bae. Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, dane wo ho oyiyɛni, na hyɛ ayuyɔ ntadeɛ, nanso nsra ngo, na yɛ sɛ ɔbaa a ofiri gyam owufuo akyɛreɛ. Na kɔ ɔhene nkyɛn kɔkasa asɛm yi kyerɛ no. Na Yoab de nsɛm no hyɛɛ n'anum. Na Tekoani baa no rekɔka asɛm akyerɛ ɔhene no. Wɔde n'anum butuu fam kotow no kaa sɛ, ɔhene boa. Na ɔhene ka kyerɛɛ no sɛ, ɛdeɛ na ayɛ wɔ? Na ɔse, ampa, meyɛ okunafoɔ, me kunu awu, na wafena wɔ mmabarima baanu. Na wɔn baanu no kɔkoo wiram a ɔgyefoɔ biara ni wɔn ntam. Na ɔbaako bɔ ɔbaako maa no wui. Na hwɛ, abusua no nyinaa sɔre atia wafena sɛ, yideɛ ɔbɔɔ onua no ma. Na onua a wɔde no awuo no kra nti yɛnku no. Na yɛbɛsɛe ɔdidifoɔ no nso. Na ɔde rebedu mensrama aka no. Na wɔanya din anaa otikafoɔ a ma me kunu asase ani. Na ɔhene ka kyerɛɛ ɔbaa no sɛ, kɔ wo fie, na mɛhyɛ wo ho ahyɛdeɛ. Na Tekoani baa no ka kyerɛɛ ɔhene sɛ, me wura ɔhene, me ne m'agya fie na ɛso yi nna.
na ɔhene ne n'adwa ne bem. Na ɔhene kaa sɛ, obi ka wo asɛm bi a fa no bra me nkyɛn na ɔrensane nka wo bio. Na ɔbaa no kaa sɛ, ma ɔhene nkae Awurade wo Nyankopɔn, na mogya ho werɛfoɔ no ansɛe ama no anɔɔso, na wankum me ba. Na ɔse, sɛ Awurade te ase yi, wo ba nwi biako mpo rentɔ fam. Ɛna ɔbaa no kaa sɛ, mesrɛ wo, ma wafe na anka me wura ɔhene asɛm bi. Na ɔse, kae. Na ɔbaa no se, ɛneɛ adɛn nti na wɔsusu saa adeɛ yi Nyankopɔn man ho? Na sɛ ɔhene reka asɛm yi a, ɔte sɛ deɛ odi so. Sɛ ɔhene nkɔfa ne nipa a wapam no no nsa ne ma. Na wuo na yɛrewuo yi, na yɛte sɛ nsuo a wɔahwie agu fam a wɔntumi mmoa ano. Na Onyankopɔn renni ɔkra, na ɔdwene adwene. Na deɛ wapam ayi no no, wampam anyi no amfiri ne nkyɛn. Na afei deɛ nti a mebaeɛ na me ne me wura ɔhene abɛka asɛm yi ne sɛ, ɔman no maa me suroe, na wafena aka sɛ, me ne ɔhene bɛkɔ akɔkasa. Ebia ɔhene bɛyɛ deɛ n'abaawa sɛ no. Sɛ ɔhene betie na wayi n'abaawa afiri onipa a ɔpɛ sɛ ɔsɛe me ne me ba firi Onyankopɔn agyapadeɛ mu no nsɛm. Na wafena aka sɛ, me wura ɔhene asɛm nyɛ me ahodwoɔ. Na sɛ Nyankopɔn bɔfoɔ teɛ no na me wura ɔhene nso teɛ. Sɛ ɔbɛte papa ne bɔne, enti Awurade wo Nyankopɔn ni w'akyi. Ɛna ɔhene bua se ɔbaa no sɛ, nsi me asɛm a merebisa wo yi so. Na ɔbaa no se, ma me wura ɔhene nka sɛ. Na ɔhene kaa sɛ, Yoab nka wo ho yei nyinaa mu anaa? Na ɔbaa no bua sɛ, sɛ wo kra te aseɛ yi, me wura ɔhene, ɛnyɛ sɛ obi bɛma ne nifa anaa benkum afiri deɛ me wura ɔhene aka no nyinaa ho. Na wakoa Yoab na ɔhyɛɛ me, na ɔno ara na ɔde nsɛm nyinaa hyɛɛ wafena anum sɛ, ɔbɛdane asɛm no ani aka nti na wakoa Yoab ayɛ saa adeɛ yi. Na me wura ɔhene yɛ onyansafoɔ sɛdeɛ Nyankopɔn bɔfoɔ nyansa teɛ. Na wahunu deɛ wɔ asase so nyinaa. Ɛna ɔhene ka kyerɛɛ Yoab sɛ, hwɛ mema wo kwan, kɔ na kɔfa aberanteɛ Absalom sane bra. Na Yoab n'anim butuu fam kotoe, na ohyiraa ɔhene. Na Yoab kaa sɛ, ɛna na wakoa ahunu sɛ manya me wura ɔhene anim animonyam, sɛ ɔhene ayɛ deɛ n'akoa aka akyerɛ no. Na Yoab si mu kɔ Gesu kɔfaa Absalom baa Yerusalem. Na ɔhene kaa sɛ, ma no mma ne nkɔ ne fie, na m'anim na ɔrenhunu. Ɛna Absalom ma ne kɔɔ ne fie, na wanhunu ɔhene anim. Nso Israel nyinaa mu, obiara ho nyɛ fɛ sɛ Absalom. Na ɛma wɔkamfo no sɛ, ɛfiri ne nan ase kosi ne mpampam, ɛdɛm biara ni ne ho. Na sɛ woyi ne ti, nso daa afe duru a woyi, ɛfiri sɛ, ɛyɛ ne duru a woyi. Na wɔkari ne tirinwi no a, ɛyɛ nnwetɛbena 200 ɔhene abrammɔ so. Na wɔwɔ mmabarima baasa ma Absalom ne ɔbaa baako a wɔfrɛ no Tama. Ɔyɛ ɔbaa n'anim yɛ fɛ. Na Absalom dii Yerusalem mfeɛ 2, nso wɔanhunu ɔhene anim. Na Absalom soma ma wɔkɔfrɛɛ Yoab sɛ ɔrebɛsoma no ɔhene nkyɛn. Nso wampɛ sɛ ɔba ne nkyɛn, na ɔsomaa ne mprenu so bio. Nso wampɛ sɛ ɔba, na ɔka kyerɛɛ ne nkoa sɛ, monhwɛ, Yoab afuo wɔ me deɛ ho, na wɔwɔ atɔkoɔ wɔ hɔ, monkɔnkɔto mu gya. Na Absalom nkoa no kɔtoo afuo no mu gya. Ɛna Yoab sɔre baa Absalom nkyɛn efie bɛka kyerɛɛ no sɛ, adɛn nti na wo nkoa de ogya akɔto m'afuo a mewɔ no mu? Na Absalom ka kyerɛɛ Yoab sɛ, hwɛ, masoma ama woaba wo nkyɛn sɛ, bra ha, na mensoma wɔ ɔhene nkyɛn sɛ, adɛn nti na mefiri Gesa mebaeɛ? Ɛyɛ ma me sɛ anka meda so mewɔ hɔ, na afei mehunu ɔhene anim, na sɛ ɛso bi da me so a, onku me. Ɛna Yoab baa ɔhene nkyɛn bɛka kyerɛɛ no, na ɔfrɛɛ Absalom, na wɔbaa ɔhene nkyɛn, na wɔkɔtoo no de n'anim butuu fam ɔhene anim, na ɔhene fee Absalom ano. Samuel nwoma ɛtɔ so 2, ti 15. Na yei akyiri no, Absalom siesie nteaseɛnam ne apɔnkɔ fae, ne mmarima 50 a obetu n'anim mmirika. Na Absalom tuaa ahema kogyinaa kuro no pono ano kwan ho. Na obiara a ɔwɔ asɛm bi na ɔreba ɔhene nkyɛn abedie no, Absalom frɛ no sɛ, kuro bɛn so na wofiri? Na ɔse, Israel musuakuo bi mu na wako afiri a. Absalom ka kyerɛ no sɛ, hwɛ, wo nsɛm yɛ na ɛtene, nanso obi ne hɔ a ofiri ɔhene fa mu a obetie ama wo. Nso Absalom ka sɛ,
hwan na ɔde me besi asase yi so temmufoɔ, na me nkyɛn na anka obiara a wokura asɛm bi anaa atemmudeɛ bi bɛba na mabu no atɛntenenee. Na sɛ obi twe pene no bɛkoto no a, ɔtene ne nsa so ne mu, na ɔfe n'ano. Na saa na Absalom yɛ Israel a wɔbaa ɔhene nkyɛn asɛnniɛ no nyinaa. Na Absalom de wie a Israel mmarima akoma. Na mfirinhyia 9 twaa mu no, Absalom ka kyerɛɛ ɔhene sɛ, mesrɛ wo, ma menkɔma m'aboade a mede me hyɛ Awurade bɔ wɔ Hebron, ɛfiri sɛ metenaa Gesur wɔ Aram no. Wakoa hyɛ bɔ sɛ Awurade de me san ba Yerusalem a, ɛnneɛ mɛsom Awurade. Na ɔhene ka kyerɛɛ no sɛ, fa somdwie kɔ. Na osii mu kɔɔ Hebron. Na Absalom somasoma akwansrafoɔ ma wɔkɔ Israel mmusuakuo nyinaa mu sɛ, mote totorobɛnto nka ara pa a, monka sɛ Absalom adi hene wɔ Hebron. Na mmarima ahannu a wɔfrɛ wɔn firi Yerusalem ka Absalom ho kɔe. Na wɔn deɛ, ɔkɔɔ okohunu, na wɔnim ho hwee. Na Absalom soma ma wɔkɔhyiaa Giloni Ahitofel, Dawid apɛ anima, firi ne kuro Gilo mu, bere a ɔrebɔ afɔdeɛ no. Na atirisupam no mu yɛ den, na nnipa a wɔwɔ Absalom nkyɛn no kɔɔ so dɔɔso ara. Na ɔkakyerɛfoɔ bi baa Dawid nkyɛn bɛkaa sɛ, Israel mmarima akoma di Absalom akyi. Ɛna Dawid ka kyerɛɛ ne nko a wɔne no wɔ Yerusalem nyinaa sɛ, monsɔre ma yɛnnwane, na yɛrennya mu afiriyɛ Absalom anim. Monyɛ ntɛm ma yɛnkɔ, na wɔanyɛ ntɛm a mɛto yɛn anyɛ yɛn bɔne bi, na wɔamfa nkrantɛ ano a mɛbɔ kuro yi. Na ɔhene nko aka kyerɛɛ ɔhene sɛ, sɛdeɛ me wura ɔhene pɛ nyinaa no, hwɛ, wɔn nko nie. Ɛna ɔhene firi adie, na ne fiefoɔ nyinaa dii n'akyi. Na ɔhene gyaa mmaa mpenafoɔ 10 sɛ wɔnhwɛ fie. Na ɔhene firi adi, na ɔman no nyinaa dii n'akyi, na wɔkɔgyinaa ɛdan bi a ɛwɔ akyirikyiri ho. Na ne nkoa nyinaa sene faa ne nkyɛn. Na Keretifoɔ nyinaa, ne Peletifoɔ nyinaa, ne Gatifoɔ nyinaa, mmarima 600 a wodii n'akyi firi Gat baeɛ no, betwaa mu ɔhene anim. Ɛna ɔhene ka kyerɛɛ Gatni Itai sɛ, adɛn nti na wo nso wo ne yɛn rekorɔ? Sane kɔ na kɔtena ɔhene nkyɛn, na woyɛ ɔnanani ne wo kuro mu ɔmamtuni so. Nnora nko ara na wobaeɛ, na ɛnnɛ memma wo ne yɛn nkokyini, na me deɛ merekɔ baabiara a metumi makorɔ. Sane na fa wo nuanom nso ka wo ho sane kɔ adɔeɛ ne nokorɛ so. Na Itai buaa ɔhene sɛ, sɛ Awurade te aseɛ na me wura ɔhene nso te aseɛ yi, faako a me wura ɔhene bɛtena hɔ no, ewuo mu o, nkwa mu o, ɛhɔ ara na wakoa bɛtena. Ɛna Dawid ka kyerɛɛ Itai sɛ, bra bɛsene. Na Gatni Itai ne ne mmarima nyinaa ne mmɔfra a wɔka ne ho no nyinaa betwam. Na asase no sofoɔ nyinaa de ne kɛseɛ sui. Na ɔman no nyinaa twaa mu kɔe. Na ɔhene twaa asuo Kedron, na ɔman no nyinaa twae kɔfaa ɛserɛ so kwan fam. Na hwɛ, Sadok nso nie, na Lewifoɔ nyinaa ka ne ho. Wɔso Onyankopɔn apam adaka no, na wɔsoɛɛ Onyankopɔn apam adaka no sii hɔ. Na Abiatar bɔɔ ɔhye afɔdeɛ kosii sɛ ɔman no nyinaa firi kuro no mu twaa mu wieeɛ ansa. Na ɔhene ka kyerɛɛ Sadok sɛ, fa Nyankopɔn adaka no sane kɔ kuro no mu. Sɛ minya Awurade anim animuonyam a, ɔde me bɛsane aba, na wama mabehu no ne ne tenabea bio. Na sɛ ɔka sɛ, mempɛ wo a, hwɛ minie, ma no nya me sɛdeɛ ɛyɛ wɔ n'ani soɔ. Na ɔhene ka kyerɛɛ ɔsɔfoɔ Sadok sɛ, sɛ woahunu, sane kɔ kuro no mu dwoodwoo, na wo ba Ahimaas ne Abiatar ba Yonatan, ɔma baanu no ne mo ntena. Monhwɛ, mɛtwentwɛn me nan ase ɛserɛ so mpaprɛ mu akosi sɛ asɛm a mobɛka kyerɛ me bɛfiri mo nkyɛn aba. Ɛna Sadok ne Abiatar de Nyankopɔn adaka no san baa Yerusalem, na wɔbɛtenaa hɔ. Na Dawid foro Ngo Bepɔ, na ɔreforo no, na ɔde sum, na wakata ne ti, na ɔnam anammɔnhunu mu, na ɔman a wɔne no nam no nyinaa akatakata wɔn ti. Na wɔreforo no, na wɔresum. Na obi ka kyerɛɛ Dawid sɛ, Ahitofel fra wɔn a wɔne Absalom apam no mu. Na Dawid ka sɛ, Awurade, mesrɛ wo, ma Ahitofel agyina tuo nnane nkwaseasɛm. Na Dawid duru atifi, deɛ wɔsɔre Onyankopɔn no. Hwɛ, ahenni Husai behyiaa no. Wɔsunsuan n'atadeɛ mu, na dɔte agu n'atifi. Na Dawid ka kyerɛɛ no sɛ, sɛ wo ne me sene kɔ a, wobɛyɛ adeso ama me. Na sɛ wosane kɔ kuro no mu kɔka kyerɛ Absalom sɛ,
Ɔhene, mɛyɛ w'akoa sɛdeɛ aka ne no meyɛɛ w'agya akoa no. Na afei deɛ mɛyɛ w'akoa a wobɛma Ahitofel agyinatuo no ayɛ ɔkwa ama me. Na asɔfoɔ Sadok ne Abiatar ni wo nkyɛn hɔ anaa? Enti asɛm biara a wobɛte no ahemfie no, ka kyerɛ asɔfoɔ Sadok ne Abiatar. Hwɛ wɔn mma baanu no, Sadok ba Ahimaas ne Abiatar ba Yonatan wɔ wɔn nkyɛn hɔ. Na wɔn so na momma asɛm biara a mobɛteɛ mfa nnuru me nkyɛn. Na Dawid adamfo Husai baa kuro no mu, na Absalom baa Yerusalem. Samuel nwoma ɛtɔ so 2 ti 16. Na Dawid twaa mu firi atifi hɔ kakra no, hwɛ, Mefiboset abɔfra Siba behyiaa no. Ɔde mfurumu 2 a wahyehyɛ wɔn a wɔsoso pan no mu a 200, ne bobe aba a wabɔ no ntoa wɔ ha, ne borɔdoma ntoa wɔ ha, ne nsa nwoma kotokuo ma. Na ɔhene ka kyerɛɛ Siba sɛ, wode yeinom rebɛyɛ dɛn? Na Siba se, mfurumu yi wɔmfa mma ɔhene fie na wɔntena so. Na paano ne nnuaba yi mmeranteɛ no nni. Na nsa yi nso wɔmfa mma wɔn a wabrɛ ɛsrɛ soɔ na wɔnnom. Na ɔhene ka sɛ, na ɛhe na wo wuraba no wɔ? Na Siba ka kyerɛɛ ɔhene sɛ, hwɛ, ɔte Yerusalem na ɔse ɛnɛ Israel fie bɛdane m'agya ahenni ama me. Ɛna ɔhene ka kyerɛɛ Siba sɛ, hwɛ, deɛ ɛyɛ Mefiboset deɛ nyinaa yɛ wo dea. Na Siba ka sɛ, mekoto wo, ma menya me wura ɔhene anim animuonyam. Na ɔhene Dawid duru Bahurim no, hwɛ, ɔbarima bi a ofiri Saul abusua mu a ɔfrɛ no Simei a ɔyɛ Gera bafrɛdi firi hɔ bae. Na ɔreba no, na ɔredome. Na ɔpaa Dawid ne ɔhene Dawid nkoa nyinaa boɔ. Nso na ɔman no nyinaa, ne mmarima akofofoɔ no nyinaa wɔwɔ ne nifa ne ne benkum. Na Simei redome no, sɛ ɔkaa nie, Firi adi, mogyapɛfoɔ, onipa huhuni. Awurade adane sɔre a wobedii n'adeɛ no fie mogya nyinaa aba wo so. Na Awurade de ahenni no ahyɛ wo ba Absalom nsa. Na hwɛ, w'amanneɛ mu na woda yi, na onipa a mogya wɔ ne ho. Ɛna Siria ba Abisai ka kyerɛɛ ɔhene sɛ, adɛn nti na ɔkraman firi dome me wura ɔhene yi? Ma menkɔfa ne tirɛ. Na ɔhene se, ɛdeɛn na me ne mo Seria mma wɔyɔ? Ma no nnome ara. Na Awurade ase no sɛ, dome Dawid. Na hwan na ɔbɛka kyerɛ no sɛ, adɛn nti na woreyɔ sɛ yie? Na Dawid ka kyerɛɛ Abisai ne ne nkoa sɛ, hwɛ, me ba a ofiri me yam na ɔrehwehwɛ me akume yi, na kampɛ sɛ Benyamin yi. Munyaa no mma no nnome, ɛfiri sɛ Awurade na wahyɛ no. Ebia Awurade bɛhwɛ mama ne hunu. Na Awurade de papa ahyɛ me nnome a ɔredome me nnɛ yi anan mu. Na Dawid ne ne nipa no nam kwan no so rekorɔ no, na Simei nam bepɔ no ho ne ntenten so rekɔ. Na ɔrekorɔ no, na ɔredome ara. Na osianee no paa n'aboɔ, na ɔtoo mfuturo petee. Na ɔhene ne ɔman a ɔka ne ho no nyinaa duri, na wabrɛ, na wɔhomee wɔ hɔ. Na Absalom ne Israel mmarima nyinaa baa Yerusalem. Na Ahitofel ka ne ho. Na Akenni Husai a ɔyɛ Dawid adamfo no baa Absalom nkyɛn no, Husai ka kyerɛɛ Absalom sɛ, ɔhene nkwa so. Na Absalom ka kyerɛɛ Husai sɛ, wadɔyɛ a wode yɛ w'adamfo nie, adɛn nti na wo ne w'adamfo no ankorɔ? Na Husai ka kyerɛɛ Absalom sɛ, daabi, na deɛ Awurade ne ɔman yi ne Israel mmarima nyinaa afa no no, ɔno na mɛyɛ deɛ, na me ne no atena. Bio nso, hwan na mɛsom no? Ɛnyɛ ne ba anim. Sɛdeɛ mesom w'agya anim no, saa ara na mɛyɛ no w'anim. Ɛna Absalom ka kyerɛɛ Ahitofel sɛ, muntu deɛ yɛnwɛ ho agyina. Na Ahitofel ka kyerɛɛ Absalom sɛ, kɔ w'agya mpenafo a ogyaa wɔn sɛ wɔnhwɛ fie no ho. Na Israel nyinaa nte sɛ, woama wɔn ho abɔn w'agya, na wɔn a wɔwɔ wo nkyɛn nyinaa nsa bɛyɛ den. Ɛna wosii Absalom ntomadan, aban no atifi. Na Absalom kɔɔ n'agya mpenafoɔ no ho, Israel nyinaa anim. Na Ahitofel ɛfo a wotuu n'ano mu te sɛ deɛ obi kobisa Nyankopɔn hɔ adeɛ. Na saa na Ahitofel afotuo nyinaa teɛ, ma Dawid ne Absalom. Samuel nwoma ɛtɔ so 2 ti 17. Na Ahitofel ka kyerɛɛ Absalom sɛ, ma menkɔyi mmarima 12,000 na mensɔre menkɔti Dawid anadwo yi, na wabrɛ na ne nsɛm ago, na menkɔ no so nyi no hu, na ɔmane a ɔka ne ho nyinaa nwane, na menkum ɔhene no nko.
na memfa ɔman no nyinaa mensan mmra wo sɛdeɛ ayeforo ɔba ne kunu nkyɛn na onipa baako pɛ na wɔrehwehwɛ no aku no na ɔman no nyinaa bɛyɛ komm. Na asɛm no tɔɔ Absalom ne Israel mpanimfoɔ nyinaa asom. Na Absalom kaa sɛ, kɔfrɛ Ahenni Husai nso bra, na yɛntie deɛ ɛwɔ ɔno nso anum. Na Husai baa Absalom nkyɛn no, Absalom ka kyerɛɛ no sɛ, sɛ Ahitofel aka nie, yɛnni n'asɛm no so anaa? Sɛ ɛnte saa a, wɔn nso ka bi. Husai ka kyerɛɛ Absalom sɛ, ɛfo a Ahitofel tuu seesei deɛ nyɛ. Na Husai se, wara wonim w'agya ne ne mmarima sɛ wɔyɛ ahoɔdenfoɔ, na wɔn bo ehuri sɛ sisiri a wafa ne mma wuram, na w'agya nso yɛ dɔmmarima, na ɔne nkurɔfoɔ no renna anadwo yi. Hwɛ, sɛ sɛ wakɔhu ntamena bi mu anaa baabi, na sɛ mfitiaseɛ no wɔ mu bi totɔ a, obiara a ɔbɛteɛ no bɛka sɛ, ɔman a wodi Absalom akyire no adi nkuguo. Na deɛ ɔyɛ ɔbarima, na n'akoma te sɛ gyata akoma mpo, ehu nti obehodwo, na Israel nyinaa nim sɛ w'agya yɛ dɔmmarima, na wɔn a wɔka ne ho nso yɛ akofofoɔ. Enti meretu wofo sɛ, boaboa Israel nyinaa no wɔ wo nkyɛn, firi Dan kosi Beer-Seba, sɛ mpoano anwea dodoɔ, na wara kɔ sa no. Na yɛkɔto no baabiara a wobehu no a, yɛato ahyɛ no so, sɛdeɛ boso gu fam, na ɔno ne mmarima a wɔka ne ho no mu baako mpo anka. Nanso, sɛ ɔtwe ne ho kɔ kuro bi mu a, Israel nyinaa de ntampehoma bɛto kuro no ho, na yɛatwe akɔ esuo mu, akɔsi sɛ wɔrenhunu ɔboɔ ketewa biako mpo wɔ hɔ. Ɛna Absalom ne Israel mmarima nyinaa kaa sɛ, Ahenni Husai afotuo no yɛ sɛ Ahitofel deɛ no. Na Awurade na ahyɛ sɛ ɔma Ahitofel afutu pa no nyɛ ɔkwa, na Awurade de bɔne aba Absalom so. Ɛna Husai ka kyerɛɛ asɔfoɔ Sadok ne Abiatar sɛ, ɛfo a Ahitofel atu Absalom ne Israel mpanyimfoɔ nie, na ɛfo a me nso matuo nie. Na afei monsoma ntɛm, na wɔkɔka nkyerɛ Dawid sɛ, ntena ɛserɛ so mpapire mu anadwo yi, na twa mo na twa korɔ, na wɔamɛmene ɔhene ne nkurɔfoɔ a wɔka ne ho nyinaa. Nso na Yonatan ne Ahimaas tete En-Rogel, na abaawa bi kɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, wɔnkɔka nkyerɛ ɔhene Dawid, ɛfiri sɛ wɔntumi nkɔ kuro no mu ma wonhu wɔn. Nso aberanteɛ bi kohuu wɔn, na ɔkɔka kyerɛɛ Absalom, na wɔn baanu no kɔɔ ntɛm koduru Bahirim, barima bi fie, na ɔwɔ ɛbura na di hɔ, na ɔsane kɔɔ mu. Na ɔbaa no faa nkatasoɔ bi de kataa ɛbura n'ano, na wɔde atoko a wɔasie trɛtrɛ so, na obiara nhu hwee. Na Absalom koa no duruu ɔbaa no nkyɛn efie hɔ no, ɔkaa sɛ, ɛhe na Ahimaas ne Yonatan wɔ? Na ɔbaa no se, wɔatwa asuwa no kɔ. Na ɔhwehwɛɛ wɔn, na wɔanhu wɔn no, ɔsan baa Yerusalem. Na wɔn korɔ akyiri no, ofiri ɛbura no mu firi adi, na wɔkɔ kɔka kyerɛɛ ɔhene Dawid. Na ɔka kyerɛɛ Dawid sɛ, monsɔre nkɔtwa asuo no ntɛm, na ɛfo a Ahitofel atu mo ho nie. Ɛna Dawid ne nkurɔfoɔ a wɔka ne ho nyinaa sɔre kotwaa Yordan. Adeɛ kyee anɔpa no, na wɔn mu baako mpo nkae a onya ntwaa Yordan. Na Ahitofel hunu sɛ wɔanni n'afotuo soɔ no, ɔhyehyɛɛ n'afunumu, na ɔsɔre kɔɔ ne fie, ne kurom, na ɔtotoo ne fie, na ɔkɔsɛn ne mene wuiɛ, na wosie no n'agya da mu. Na Dawid duru Mahanaim, na Absalom kotwaa Yordan, ɔno ne Israel mmarima nyinaa. Na Absalom de Amasa sii Yoab anan mu sii dɔm no so. Nso na Amasa yɛ ɔbarima a wɔfrɛ no Yitra, Israelni a ɔkɔɔ Nahas babaa Abigail, Yoab ne na Seruia nua ho no ba. Na Israel ne Absalom kɔkyeree nsraban Gilead asase so. Na Dawid duru Mahanaim no, Nahas ba Sobia ofiri Amonfoɔ Raba, ne Amiel ba Makel a ofiri Lodiba, ne Gilead ne Baslaya ofiri Rogelim no, de mpa ne nyowa ne nkukuo ne atokoɔ ne asikyirisam ne nkyeweɛ ne asɛ ne asedua ne ɛwoɔ ne nufusuo ne sradeɛ ne anantwie nufusuo a akyenkyere mu a brɛ Dawid ne nkurɔfoɔ a wɔka ne ho no sɛ wonni. Na wɔse, ɛkɔm de nkurɔfoɔ no, na wabrɛ, na sukɔm de wɔn ɛserɛ so. Samuel nwoma ɛtɔ so 2 ti 18. Na Dawid kan ɛdɔm a wɔka ne ho no, na wɔde mpempem so asafohene ne ɔhaha so asafohene sisii wɔn so. Na Dawid gyaa ɛdɔm no kwan, de abupan mmiɛnsa mu biako hyɛɛ Yoab nsa. Na wɔde biako hyɛɛ Seruia ba Abisai Yoab nua nsa. Na wɔde biako hyɛɛ Gatni Itai nsa.
Na ɔhene ka kyerɛɛ ɛdɔm no sɛ, fire na me nso me ne mo refiri akorɔ. Na ɛdɔm no kaa sɛ, mfiri nkɔ, na sɛ dwane na yɛdwane a, wɔrennwene yɛn ho. Na sɛ yɛn mu fa totɔ nso a, wɔrennwene yɛn ho. Na wote sɛ yɛn mu 10,000. Na enti ɛyɛ sɛ wofiri kuro no mu di boa yɛn. Na ɔhene ka kyerɛɛ wɔn sɛ, deɛ ɛyɛ wɔ mo ani soɔ no mɛyɔ. Na ɔhene gyinaa kuro pono no nkyɛn. Na ɛdɔm no nyinaa firi adi, ɔhaha ne mpempem so. Na ɔhene hyɛɛ Yoab ne Abisai ne Itai sɛ, mo ne aberanteɛ Absalom no ni no brɛ ma me. Na ɔhene rehyɛ asafohene nyinaa Absalom ho no, ɔman no nyinaa tee. Na ɛdɔm no firi adi kɔ wuram kɔhyiaa Israel. Na ɔko ɛdɔm no Efraim kwae mu. Na ɔkaa Israel dɔm no gui, Dawid nkoa n'anim. Na ekum kɛseɛ baa hɔ da no, nnipa 20,000. Na ɛhɔ ko no trɛɛ asase no nyinaa ani. Na ɛdɔm no mu, wɔn a wowuu kwae no mu dɔɔso sene wɔn a wowuu nkrantɛ ano da no. Na Absalom hyiaa Dawid nkoa, nso na Absalom te afurumu pɔnkɔ so. Na afurumu pɔnkɔ no de ne faa odupɔn kɛseɛ bi man kusuu ase. Na ne tiri kɔko a odupɔn no mu maa no sensane ɔsoro ne fam ntɛm. Na afurumu pɔnkɔ a ɔwɔ n'aseɛ no sene kɔe. Na ɔbarima bi kohunii, na ɔkɔka kyerɛɛ Yoab sɛ, hwɛ, makɔhunu Absalom sɛ ɔsane odupɔn bi soɔ. Na Yoab ka kyerɛɛ ɔbarima a ɔka kyerɛɛ no no sɛ, hwɛ, wohunu no, adɛn nti na woammɔ no anhwe fam hɔ, na anka mɛma wo dwetɛ 2 ne abɔsoɔ. Na ɔbarima no ka kyerɛɛ Yoab sɛ, sɛ wokari dwetɛ 1,000 gu me nsɛm pa a, merentene me nsa menka ɔhene ba no. Na yɛn aso mu na ɔhene hyɛɛ wo ne Abisai ne Itai sɛ, monhwɛ yie biara aberanteɛ Absalom no ho. Anaasɛ sɛ anka metwaa ne kra ho nkontompo a, nso asɛm biara nhunta ɔhene. Wo deɛ, anka wobɛpa m'akyi agyina akyiri. Na Yoab ka sɛ, merentwentwɛ me nan ase w'anim sa. Na wɔfa mpɛmɛ 3 kurae. Na wɔde kɔwowɔ Absalom akoma mu bere a ɔda so yɛ anikan odupɔn no mu. Na mmeranteɛ du a wokura Yoab akode atwa Absalom ho hyiae. Na ɔbobɔɔ no kum no. Ɛna Yoab hyɛne totorobɛnto. Na ɛdɔm no nyinaa san firi Israel akyi. Na Yoab sankaa ɛdɔm no. Na woyi Absalom de no too kwaeɛ mu hɔ, amana kɛseɛ bi mu. Na ɔboaboa aboɔkuo kɛseɛ pa ano guu ne so. Na Israel nyinaa dwanedwane kokɔɔ wɔn ntomadan mu. Nso Absalom te aseɛ no, osinka yɛdum bi a ɛwɔ ɔhene bɔnhwa mu fae. Na ɔse, minni ɔbabarima a ɔde no bɛkae me din. Na ɔde ne din too odum no. Na wɔfrɛ no Absalom nsɛnkyerɛnneɛ de besi nnɛ. Ɛna Sadok ba Ahimaas kaa sɛ, ma mentu mmirika menkɔbɔ ɔhene kaseɛ pa yi, sɛ Awurade abu n'atɛn n'atamfo ho. Na Yoab ka kyerɛɛ no sɛ, ɛnyɛ wo na wobɛyɛ kaseɛbɔni nnɛ. Dabi na yɛ kaseɛbɔni, na nnɛ deɛ nkɔbɔ kaseɛ, na ɔhene ba atɔ. Na Yoab ka kyerɛɛ Kusini no sɛ, kɔ na kɔka deɛ woahunu kyerɛ ɔhene. Na Kusini no kotoo Yoab, na ɔfaa mmirika. Ɛna Sadok ba Ahimaas kɔɔ so ka kyerɛɛ Yoab bio sɛ, ɛyɛ dɛn ara a, ma me nso mentu mmirika minni Kusini no akyi. Na Yoab se, me ba, adɛn nti na worebetu mmirika yi? Ɛnyɛ kaseɛ a ɛbɛma biribi afiri mu ama woɔ. Na ɔse, ɛyɛ dɛn ara a metu mmirika. Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, tuɛ. Ɛna Ahimaas tuu mmirika faa nsunua kwan so kosianee Kusini no ho. Na Dawid te kuro no apono 2 no ntam. Na ɔwɛmfoɔ no kɔɔ kuro pono no atifi, ɔfasuo no so. Na ɔmaa n'ani so hwɛe, na hwɛ, ɔbarima bi nko ara de mmirika reba. Na ɔwɛmfoɔ no teɛ mu ka kyerɛɛ ɔhene. Na ɔhene kaa sɛ, sɛ ɛyɛ ɔno nko a, na kaseɛ bi wɔ n'anomu. Na ɔde ba ara, na opinkyɛe. Na ɔwɛmfoɔ no hunu ɔbarima foforɔ sɛ ɔde mmirika reba. Na ɔwɛmfoɔ no teɛ mu kyerɛɛ ɔpono no hwɛfoɔ no sɛ, hwɛ ɔbarima foforɔ sɛ ɔde mmirika reba. Na ɔhene se, ɔno nso yɛ kaseɛbɔni. Na ɔwɛmfoɔ no kaa sɛ, me deɛ mihunu odikanfoɔ no mmirikatuo sɛ ɛte sɛ Sadok ba Ahimaas mmirikatuo. Na ɔhene se, onipa pa nie, na ɔde kaseɛ pa reba. Na Ahimaas teɛ mu ka kyerɛɛ ɔhene sɛ, asomdwoe. Na ɔkotoo ɔhene de n'anim butuu fam, na ɔkaa sɛ, nhyira nka Awurade wo Nyankopɔn a wɔayi nnipa a ɔmaa wo nsa so tia me wura ɔhene no ahyɛ wo nsa. Na ɔhene kaa sɛ, aberanteɛ Absalom ho yɛ anaa?
Na Ahimaas se, Yoab resoma ɔhene akoa bi ne wakoa no. Mihunu kitikiti kɛseɛ bi, na minim adekodeɛ. Na ɔhene se, sene gyina ha. Na ɔsene kogyina hɔ. Na hwɛ, Kusni no bae. Na Kusni no kaa sɛ, Me wura ɔhentie kaseɛ. Sɛ Awurade agu atɛn ama wo nnɛ, wɔn a ɔsɔre ti awoɔ no nyinaa ho. Na ɔhene ka kyerɛɛ Kusni no sɛ, Aberanteɛ Absalom ho yɛ anaa? Na Kusni no se, Ma me wura ɔhene atamfo, de wɔn a ɔsɔre ti awoɔ pɛ wo bɔne no nyinaa nyɛ sɛ aberanteɛ no. Na ɔhene ho popoe. Na ɔforo kɔɔ kurow pono so pie mu, na osui. Na ɔrekorɔ no, sɛ ɔkaeɛ nie, Me ba Absalom, me ba Absalom. Ɛkaa me nko a anka misii wɔ nan mu wui. Absalom, me ba. Samuel nwoma ɛtɔ so 2, ti 9. Na wɔka kyerɛɛ Yoab sɛ, Hwɛ, ɔhene resu, na ɔretwa Absalom ho adwo. Na nkonimdie no danee ɔman no nyinaa bɔbɔɔdie da no. Na ɔman no tee da no sɛ ɔhene redi yia ma ne ba. Na ɔman no wiawia wɔn ho baa kurow no mu da no, sɛdeɛ ɛdɔm a wɔde wɔn ko mu adwane abɔ wɔn ho ahohran wiawia wɔn ho no. Na ɔhene deɛ, na wakata n'anim. Na ɔhene de ne kɛseɛ teɛ mu sɛ, Me ba Absalom, me ba. Na Yoab baa ɔhene nkyɛn efie, na ɔkaa sɛ, Wɔhyɛ wo nko a, ɛnɛ wagye wo kra, ne wo mmabarima, ne wo mmammaa kra, ne wo yerenom kra, ne wo mprafoɔ kra, no nyinaa ani wuo nnɛ, sɛ wodɔ w'atamfo na wotane w'adɔfo. Na woakyerɛ nnɛ sɛ, asafohene ne nkoa nyɛ hwee ma wo. Na nnɛ mahunu sɛ Absalom nya nkwa na yɛn nyinaa wuwuu na a, anka wopɛ. Na afei sɔre firi adi, na kɔka abotoyam asɛm kyerɛ wo nkoa. Na meka Awurade sɛ woamfiri adi a, obiara rentena wo nkyɛn anadwo yi. Na ɛno mmom bɛyɛ bɔne ama wo asene bɔne a aba wo so afiri wo mmeranteberɛ de abɛduru sɛsɛɛ. Ɛna ɔhene sɔre bɛtena kurow pono no mu. Na ɔka kyerɛɛ ɔman no nyinaa sɛ, Hwɛ, ɔhene ti kurow pono no mu. Ɛna ɔman no nyinaa baa ɔhene anim. Na Israel deɛ, na wɔdwanedwane kɔ wɔn ntomadan mu. Na ɔman no nyinaa kasakasa Israel mmusuakuo nyinaa mu sɛ, Ɔhene na ɔgyee yɛn firi yɛn atamfo nsɛm, na ɔno na oyii yɛn Filistifoɔ nsɛm. Na afei Absalom nti wadwane afiri asase yi so. Na Absalom a yɛsraa no ho dii yɛn soɔ no nso atɔ dɔma no. Na afei, adɛn nti na motwentwɛn sɛ mobɛkɔ akɔfa ɔhene asane aba yi? Na ɔhene Dawid tee deɛ Israel nyinaa aka no. Ɔsoma ma wɔkɔ asɔfoɔ Sadok ne Abiatar nkyɛn sɛ, Monkɔka nkyerɛ Yuda mpanimfoɔ sɛ, adɛn nti na motwentwɛn sɛ mobɛba bɛfa ɔhene asane akɔ ne fie? Me nuanom ne mo, me nnompe ne me nam ne mo. Na adɛn nti na motwentwɛn sɛ mobɛba abɛfa ɔhene asane akorɔ? Na Amasa nso, monka nkyerɛ no sɛ, ɛnyɛ me nnompe ne me nam ne wo. Sɛ wɔanyɛ dɔm so safohene m'anim nna nyinaa ansi Yoab anan mu a, Onyankopɔn nyɛ me sɛɛ na ɔnkɔ so nyɛ me sɛɛ. Na ɔkom Yuda mmarima nyinaa baa sɛ onipa baako. Na wɔsoma ma wɔbaa ɔhene nkyɛn sɛ, Wo ne wo nkoa nyinaa, monsan mmra. Na ɔhene sane baa Yordan no. Na Yuda baa Gilgal sɛ wɔreba abehyia ɔhene, na wɔde no atwa Yordan. Na Benyaminni Gera ba Simei a ofiri Bahurim no yɛ ntɛm ne Yuda mmarima no sane ba behyiaa ɔhene Dawid. Na Benyamin mmarima 1,000 ka ne ho. Na Saul fie abɔfra Siba ne ne mma 15 ne ne nkoa 20 no ne no bae. Na otwa Yordan baa ɔhene anim. Na kodoɔ no twa kɔɔ sɛ ɔde rekɔfa ɔhene fiefoɔ. Na wayɛ deɛ ɛyɛ wɔ n'ani soɔ. Na ɔhene twaa Yordan baeɛ no, Gera ba Simei hwee fam n'anim. Na ɔka kyerɛɛ ɔhene sɛ, Mma me wura mmu amumuyɔ ntome so, na nkae deɛ wakoa fom yɔɔ no da a me wura ɔhene firi Yerusalem no. Na ɔhene mfa nhyɛ n'akoma mu. Na wakoa nim sɛ mayɛ bɔne. Na hwɛ, me na madi Yosef fie nyinaa kan maba nnɛ sɛ, meresane mabehyia me wura ɔhene. Na Siria ba Abisai buaa sɛ, Yei nti wɔrenkum Simei, sɛ wadome deɛ Awurade asra no no. Na Dawid se, Ɛdeɛn na me ne mo Seruia ma wɔyɔ, sɛ moyɛ me nnipa a wɔne me di asie nnɛ yi? Ɛnnɛ wonkum obi Israel anaa? Minim sɛ ɛnnɛ me ne Israel so hene anaa?
Na ɔhene ka kyerɛɛ Simei sɛ, wɔrenkuwo. Na ɔhene kaa no ntam. Na Saulo ba Mefiboset san ba behyiaa ɔhene. Na ɔnyɛɛ ne nan ho yie, na wɔnsiesie ne bɔdwesɛ, na ne ntadeɛ nso onsii, firi da a ɔhene kɔɔeɛ no de besi da a ɔbaa no asomdwoe mu no. Na ɔbaa Yerusalem behyiaa ɔhene no. Ɔhene ka kyerɛɛ no sɛ, Mefiboset, adɛn nti na wo ne me ankorɔ? Na ɔse, me wura ɔhene, m'akoa na ɔdaadaa me, na w'akoa kaa sɛ, mɛhyehyɛ afunumu atena so akɔ ɔhene nkyɛn, efisɛ w'akoa yɛ apakye, na obetwiri w'akoa maa me wura ɔhene. Na me wura ɔhene te sɛ Nyankopɔn bɔfoɔ. Enti yɛ deɛ ɛyɛ wɔ w'ani soɔ. Na m'agya fie nyinaa nyɛ hwee sɛ owuo mma ma me wura ɔhene. Nanso wode w'akoa si wɔn a wodidi wo pono soɔ mu. Na asɛntrenee bɛn na mewɔ bio? Enso ɛdeɛn na mede bɛteɛm afrɛ ɔhene bio? Na ɔhene kaa sɛ, adɛn nti na woda so ka w'asɛm yi bio? Mese wo ne Siba nkɔkyɛ asase no mu. Na Mefiboset ka kyerɛɛ ɔhene sɛ, sɛ me wura ɔhene de asomdwoe anya ba ne fie yi, ma no mfa ne nyinaa mpo. Na Gileadni Barsilai sane firi Rogelim bae. Na ɔne ɔhene twa Yordan, sɛ ɔrekogya no Yordan agya. Nso na Barsilai abɔ akora sɛ, ɔdi mfinhyia 20. Na ɔhene tenaa Mahanaim no, ɔno na wɔhwɛɛ no, na wɔyɛ onipa kɛseɛ sɛ. Na ɔhene ka kyerɛɛ Barsilai sɛ, wo deɛ, wo ne me ntwa nkɔ, na menhwɛ wo me nkyɛn wɔ Yerusalem. Na Barsilai ka kyerɛɛ ɔhene sɛ, me nkwa na bɛyɛ ahe na me ne ɔhene mforo nkɔ Yerusalem yi. Madi mfirinhyia 20 nnɛ, mehunu papa ne bɔne mu, anaasɛ w'akoa bɛte deɛ medie ne deɛ mɛnom dɛ, anaasɛ bɛte adwontofoɔ mmarima ne mmaa ne bio anaa. Na adɛn nti na w'akoa nna so nyɛ me wura ɔhene adesoa, na w'akoa nkogya ɔhene kwan Yordan agya ara. Na adɛn nti na ɔhene de akatua yi betua me? Ma w'akoa mensane nkɔwu me kurom, m'agya ne me na damena ho. Na hwɛ, ma w'akoa Kimham ne me wura ɔhene ntwa nkɔ, na yɔ no deɛ ɛyɛ wɔ w'ani soɔ. Na ɔhene kaa sɛ, Kimham ne me ntwa nkɔ, na mɛyɔ no deɛ ɛyɛ wɔ w'ani soɔ. Na biribiara a wobɛhwehwɛ no me hɔ no, mɛyɔ ama wo. Na ɔman no nyinaa twa Yordan, na ɔhene nso twae. Na ɔhene fee Barsilai ano, na ɔsan kɔɔ fie. Na ɔhene sene kɔɔ Gilgal, na Kimham ne kɔe. Na Yuda man nyinaa de ɔhene sene kɔe, ne Israel man fa nso. Na hwɛ, Israel mmarima nyinaa baa ɔhene nkyɛn bɛka kyerɛɛ ɔhene sɛ, adɛn nti na yɛn nuanom Yuda mmarima wia wo korɔ? Na ɔde ɔhene ne ne fiefoɔ ne Dawid mmarima a ɔka ne ho nyinaa akotwa Yordan aba. Ɛna Yuda mmarima nyinaa buaa Israel mmarima sɛ, ɛfiri sɛ ɔhene bɛn me, na adɛn nti na asɛm yi nti wobuhuru wo yi? Yɛde ɔhene ho biribi anaasɛ wakyɛ yɛn biribi? Na Israel mmarima no buaa Yuda mmarima sɛ, mewɔ kyɛfa du ɔhene mu, na Dawid mu nso me na mewɔ me sene woɔ. Adɛn nti na wabu me ketewa, na m'asɛm anni kan ama me sɛ mede me hene bɛsan aba? Na Yuda mmarima asɛm yɛ den sene Israel mmarima asɛm. Samuel nwoma ɛtɔ so 2, tiaduonu. Na ɔbarima huhuni bi wɔ hɔ a ne din de Seba a ɔyɛ Benyamin ne Bikri ba. Na ɔhyɛne totorobɛnto sɛ, yɛni kyɛfa biara Dawid mu, na yɛni agyapadeɛ Israel ba no nkyɛn. Israel, monkɔ mo ntomadan mu. Ɛna Israel mmarima nyinaa firi Dawid akyi kokodii Bikri ba Seba akyiri. Na Yuda mmarima deɛ, wɔbataa wɔn hene ho firi Yordan ho ara de baa Yerusalem. Na Dawid baa ne fie Yerusalem. Na Dawid faa Madu, mprafo a ogyaa wɔn sɛ wɔnhwɛ fie no de wɔn koguu ɔhwɛ fie mu. Na wɔbɔɔ wɔn akɔnhoma, na wɔn ho deɛ wɔankɔ. Na wɔtoo wɔn mu kosii wɔn wuda, ma wodii wɔn kwa bere kuna mu. Na ɔhene ka kyerɛɛ Amasa sɛ, kɔhyiahyia Yuda mmarima ma wɔnhyia nansa yi mu ara, na wɔn nso bra bi. Na Amasa kɔɔ sɛ ɔrekɔhyiahyia Yuda, na wɔkyɛre sene bere a wɔhyɛɛ no no. Ɛna Dawid ka kyerɛɛ Abisai sɛ, afei deɛ Bikri ba Seba bɛyɛ yɛn bɔne asen Absalom deɛ no, wo deɛ fa wo wura nkoa no ti no, na wɔanya afasuo mu nkuro bi amfa, na wɔanyi ne ho amfiri yɛn anim. Ɛna Yoab mmarima, ne Keretifoɔ, ne Peletifoɔ,
ne nnɔmmarima no nyinaa tu dii n'akyiri, na wofiri Yerusalem sɛ wɔreti Bikri ba Seba. Na woduru Gibeon boɔ kɛseɛ no ho no, Amasa befiri wɔn anim, na Yoab deɛ na wabɔ n'akotaade a ɔhyɛ no so. Ɛso na ne nkrantɛ abɔsoɔ wɔ. Ɛsɛn n'asene mu bɔha mu, na orifiri adie no, ɛworɔ tɔɔ fam. Na Yoab ka kyerɛɛ Amasa sɛ, “Me nua, wo ho yɛ?” Na Yoab nsa nifa kɔsɔɔ Amasa bɔgyesɛ mu sɛ ɔrefe n'ano. Na Amasa anhwɛ nkrantɛ a ekura Yoab nsɛm no, na ɔde wɔ ne yafunu mu tuee ne nsono guu fam, na wamfoa no so, na owui. Na Yoab ne ne nua Abisai tii Bikri ba Seba. Na Yoab mmeranteɛ no mu bi gyinaa ne nkyɛn, na wɔkaa sɛ, “Deɛ ɔpɛ Yoab asɛm ne deɛ ɔyɛ Dawid deɛ no, ma no ne Yoab akyi.” Na Amasa yantayanta mogya mu tempɔn no so. Na ɔbarima no huu sɛ ɛdɔm no nyinaa gyinagyina hɔ no, ɔtwe Amasa afiri tempɔn no so kɔtoo wiram. Na ɛnam sɛ ohuu sɛ obiara a obeduru ne ho no gyina nti, ɔde ntoma kataa ne so. Na oyii no firi tempɔn no soɔ no, wɔn nyinaa sene kodii Yoab akyi tii Bikri ba Seba. Na wɔde faa Israel mmusuakuo nyinaa mu twaa mu koduru Abel ne Bet-Maka ne Bikrifoɔ nyinaa so. Na wohyia boaa no ba bedii n'akyi nso. Na wɔkɔkɔkaa ne hyɛ Abel a ɛwɔ Bet-Maka, na ɔtotoo kuro no ho epie wɔ afasuo n'akyi. Na ɛdɔm a wɔka Yoab ho nyinaa pempem afasuo no sɛ ɔredwiri agu. Ɛna ɔbaa nyansafoɔ bi firi kuro no mu teɛ mu sɛ, Muntie! Monka kyerɛ Yoab sɛ ɔntwempene ha, na mene no nkasa. Na ɔtwepene no, ɔbaa no ka kyerɛɛ no sɛ, Wo ne Yoab anaa? Na ɔse, “Mene no.” Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, “Tie w'afena nsɛm.” Na ɔse, “Meretie.” Na ɔkaa sɛ, Akane no na wɔka sɛ, wɔnkɔ ebisa wɔ Abel, na wɔawie no sa. Meyɛ wɔn a wɔpɛ asomdwoe ne nokorɛ no mu baako. Wo deɛ, worehwehwɛ akum Israel mu kuro ne ɛna. Adɛn nti na worebɛmene Awurade agyapadeɛ? Na Yoab buaa sɛ, “Ɛmpare me sɛ memene anaasɛ mɛsɛe. Asɛm no nte sa. Na ɔbarima bi a ofiri Efraim bepɔ so a ne din de Bikri ba Seba na wama ne nsa so atia ɔhene Dawid. Munyi wɔn nko mma, na mɛfiri kuro no ho akɔ.” Na ɔbaa no ka kyerɛɛ Yoab sɛ, “Hwɛ, wɔbɛto ne tiri atwene afasuo akyi ama wo.” Ɛna ɔbaa no faa nyansakwan so kɔɔ ɔman no nyinaa nkyɛn. Na wotwaa Bikri ba Seba ti to twenee Yoab, na ɔhyɛ ne totorobɛnto. Na wofiri kuro no ho hwete kokɔɔ wɔn ntomadan mu. Na Yoab sane baa Yerusalem ɔhene nkyɛn. Nso Yoab na odi Israel dɔm nyinaa soɔ. Na Yoada ba Benaya di Keletifoɔ ne Peletifoɔ soɔ. Na Adoram di ɛtoɔ soɔ. Na Ahilud ba Yehosafat ne ɔsɛnkaeɛfoɔ. Na Seya ne ɔtwerɛfoɔ. Na Sadok ne Abiata ne asɔfoɔ. Na Yare ne Ira nso yɛ Dawid sɔfoɔ. Samuel nwoma ɛtɔ so 2 ti 21. Na ɛkɔm bi baa Dawid brɛ so mfeɛ 3, afe to a afe so. Na Dawid kɔhwehwɛ Awurade anim, na Awurade buaa sɛ, Saul ne mogya fie, ne kum a wokum Gibeonfoɔ ntura. Na ɔhene frɛɛ Gibeonfoɔ no ka kyerɛɛ wɔn. Nso na Gibeonfoɔ no mfiri Israelfoɔ mu. Na wɔyɛ Amorifoɔ nkaeɛ no bi. Nso na Israelfoɔ aka ntam akyerɛ wɔn. Na Saul hwehwɛɛ sɛ wokum wɔn wɔ mmɔden a ɔbɔ maa Israel ne Yudafoɔ no mu. Na Dawid ka kyerɛɛ Gibeonfoɔ no sɛ, Ɛdeɛ na menyɔ me ma mo, na deɛ na memfa me mpata na mo ahyira Awurade agyapadeɛ. Na Gibeonfoɔ ka kyerɛɛ no sɛ, Ɛnyɛ dwetɛ ne sikasɛm deɛ ne Saul ne ne fie wɔ, na ɛnyɛ Israel mu bi ne yɛrepɛ n'aku no. Na ɔse, Ɛdeɛ na mo se menyɔ me ma mo. Na ɔka kyerɛɛ ɔhene sɛ, Ɔbarima a ɔdwerɛ yɛn a wotuu yɛn tiri so agyina sɛ wɔnsɛe yɛn, na yɛanya Israel asase biara so antena no. Ma wɔmfa ne mma mu mmarima baason ma yɛn, na yɛnsensɛn wɔn ma Awurade wɔ Saul a Awurade faa no kuro Gibea mu. Na ɔhene se, Mɛma. Na Awurade ntam a ɛda wɔn ntam, na ɛda Dawid ne Saul ba Yonatan ntam no nti, ɔhene huu Saul ne Yonatan ba Mefiboset mmɔbɔ. Na ɔhene faa Aya baba Rispa mmabarima baanu a wɔwɔ maa Saul, Amoni ne Mefiboset ne Saul baba Mika, mmabarima baanum a wɔwɔ maa Meholani Baslai ba Adrɛ no, na ɔde wɔn hyɛ Gibeafoɔ no nsa, na wɔsensɛne wɔn bepɔ no so Awurade anim.
na wɔn baason no totɔɔ prɛko. Na wokunkum wɔn twabere no a edi kan mu, atokuotwa mfitiaseɛ mu. Na Aya baba Rispa fa ayitoma de sɛ ɔbotan no so, fa ayi firi twabere mfitiaseɛ no kosii sɛ osuo firi soro gugu wɔn soɔ. Na wɔama wiem nnomaa a mesisi wɔn so awia, na wiram mmoadoma nso ama wɔn so anadwo. Na wɔbɛkaa deɛ Aya ba Rispa sɔɔ mpena no yɔɔɛ no kyerɛɛ Dawid. Na Dawid kɔkɔgyee sɔɔ nnompe ne ne ba Yonatan nnompe Yabes Gileadfoɔ nsɛm. Na wɔn na wɔkɔwiaa no Belsan abɔnten soɔ. Deɛ Filistifoɔ de wɔn sensane da a Filistifoɔ kum Sɔɔ wɔ Gilboa no. Na wɔde Sɔɔ nnompe ne ne ba Yonatan nnompe firi hɔ bae. Na wɔboaboa no kaa wɔn a wɔsensane wɔn no nnompe ho. Na wosiee Sɔɔ ne ne ba Yonatan nnompe Benyamin asase so wɔ Sela ne Jakes da mu. Na wɔyɔɔ deɛ ɔhene hyɛɛ wɔn no nyinaa. Na ɛno akyiri no, Nyankopɔn dom asase no. Nso Filistifoɔ ne Israel di ako bio. Na Dawid ne ne nkoa sane kɔne Filistifoɔ no koe. Na Dawid brɛe. Na Yisbi Benob a wɔyɛ abrane ma mu bi a ne pia duro kari kɔɔbrɛ nnwetɛbena 300 na wɔde nkrantɛ foforɔ abɔ n'asene no kaa sɛ ɔrebekum Dawid. Na Seruia ba Abisai boa no, na ɔbɔɔ Filistini no kum no. Ɛno na Dawid mmarima no kaa ntam sɛ, ɛne yɛ mfiri nkɔɔ ɔsa bio, na wɔanum Israel kanea. Yei akyiri no, wɔne Filistifoɔ nyaa ɔko bio wɔ Gob. Ɛnum na Husani Sebikai kum Saf a wɔyɛ abrane ma mu bio no. Na wɔne Filistifoɔ nyaa ɔko bio wɔ Gob. Na Betlehem ne Yaal Origim ba Elhanan kum Gat ne Goliat a ne pia dua te sɛ ntomanwemfoɔ nsadua. Na ɔko baabio wɔ Gat. Na ɔbarima tenten bi wɔ hɔ a ɔwɔ nsateaa ne nansoa nsiansia ma ano si 24. Na ɔno nso yɛ abrane no bi ba. Na ɔretwitwa Israel mpoa no. Dawid nua Simea ba Yonatan kum no. Baanan yɛ Gat abrane no bi ma, na wɔtotɔɔ Dawid ne ne nkoa nsɛm. Samuel nwoma ɛtɔ so 2, ti 22. Na da Awurade yii Dawid n'atamfo nyinaa nsɛm ne Sɔɔ nsɛm no, ɔkaa dwom yi mu nsɛm kyerɛɛ Awurade, na ɔse, Awurade me botan ne m'aban kɛseɛ ne me gyefoɔ, me botantim Nyankopɔn a medwane me kɔtoa no, me kyɛm ne me nkwagyeɛ abɛn, aban tentene ne medwane kɔbea, magye nkwa a wogyee me firi akakabe nsɛm mu. Awurade a woyi no ayɛ no na mesu me frɛ no, na wɔgye me matamfo nsɛm. Da owuo asorɔkye atwa me ho hyiae, na sɛyɛ asuasu woro yii me ho, asamaado nhoma atwa me ho kɔntɔnkrɔn. Owuo fidie behyiaa me rebeyi me. Mahohiahia mu mesu me frɛ Awurade, Nyankopɔn na meteam me frɛ no, na wɔtee me ne n'asɔre fie, na menteam mu duru n'aso mu. Ɛna asase hinhimiyɛ, na ɛwosoe. Ɔsoro nyinasoɔ nso popoe, na ehinihinii, ɛfiri sɛ na nebu afu. Wisie tu firi ne hwenem, na ogya firi n'anum hyee adeɛ, na nyansrama sɔe wɔ ne mu. Ɔkuntunu ɔsoro na odurui, na esum kabii wɔ ne nan ase, na ɔtenaa Kerob so tui, na ohunu no mframa ntaban so, na ɔde esum yɛɛ ne ho asese. Nsuo mu wɔ ano mununkum kusuu, ne ho hran mu na nyansrama dɛreeɛ. Awurade bɔɔ mu firi soro, na ɔsorosorooni no ma wɔtee ne nne, na ɔtotoo agyan de bɔ wɔn petee. Asaman na ɔde tanee wɔn ani, na ɛpo mu aka yiyii adi. Wiase nyinasoɔ ho daa hɔ. Ɛnam Awurade ateatea so, ɛfiri ne hwene mu home tehyee mu. Ɔtenee ne nsa firi soro bɛfaa me, ɔtwee me firi nsuo pii mu. Ɔgyee me firi me tamfo neɛdenfoɔ ne wɔn a wokyiri me nsɛm, ɛfiri sɛ wɔsene me ahoɔden. Ɔbɛtoaa me mamanehunu da mu, na Awurade bɛyɛɛ me okyigyinafoɔ, na oyii me kogyinaa deɛ ɛhɔ trɛ. Ɔgyee me ɛfiri sɛ ɔpɛ m'asɛm. Awurade tuaa me ka sɛdeɛ me tenenee teɛ, sɛ me nsa ho a afire no na ɔdane maa me. Na mehwɛɛ Awurade akwan, na menyɛɛ bɔne mfiri me Nyankopɔn ho, na n'atammudeɛ nyinaa wɔ m'ani so, na n'ahyɛdeɛ nso memfiri ho, na mayɛ me ho pɛ mama no, na mahwɛ me ho so afiri m'amumuyɔ ho. Na Awurade dane maa me sɛdeɛ me tenenee, sɛdeɛ m'ahoteɛ a ɛda n'anim no teɛ. Adɔyɛyɔni na wo ne no bedi no adɔyɛ soɔ, ɔbarima a odi mu na wo ne no bedi no amudie soɔ. Deɛ ɔte ne ho na wobɛte wo ho akyerɛ no, na okontonkyifoɔ deɛ wobɛkyinkyim wo ho akyerɛ no. Na ɔmane a ohunu amaneɛ no, wogye wɔn,
na w'ani sa ahantanfoɔ na wɔbrɛ wɔn ase. Na wo Awurade, wo ne me kanea, na Awurade hran me som mu. Na wo na mede wo meto me hyɛ asafo soɔ. Mede me Nyankopɔn me huri me tra ɔfasuo. Onyankopɔn deɛ ne kwan yɛ pɛ. Awurade asɛm mu te. Ɔyɛ ɛkyɛm ma wɔn a wɔde wɔn ho to ne soɔ nyinaa. Na hwan ne onyame, gye sɛ Awurade nko? Na hwan na ɔyɛ ɔbotan, gye sɛ yɛn Nyankopɔn? Onyankopɔn ne m'abane a ɛyɛ den, na ɔma me kwan yɛ pɛpɛɛpɛ. Ɔyɛ me nan sɛ aforote bereɛ deɛ, na ɔma me gyina me sɔnsɔnmmea so. Ɔkyerɛ me nsa akodie, na m'abasa akuntunu kɔɔbere tadua. Na wode wo nkwagye kyɛm maa me, na w'asɛm tie ma me yɛɛ kɛseɛ. Wotrɛ m'anammɔn tutuo mu wɔ m'ase, na me nan anwatiri. Metii m'atamfo na mesɛee wɔn, na mansane de kosii sɛ mehyee wɔn, na memenee wɔn, na mebobɔɔ wɔn na wɔansɔre, na wɔtotɔe wɔ me nan ase. Na wode ahoɔden bɔɔ me abɔsoɔ maa akodie. Wobrɛɛ wɔn a wɔsɔre tiaa me no ase hyɛɛ m'ase. Na womaa m'atamfo danee wɔn akyi kyerɛɛ me. Wɔn a wɔkyiri me no, na mesɛee wɔn. Wɔhwɛe, na ɔgyefoɔ biara ni hɔ. Ɔhwɛɛ Awurade, na wɔammua wɔn. Na mepɛkyɛɛ wɔn pasaa sɛ fam futuro. Metiatiaa wɔn so mewɔɔ wɔn sɛ mmorɔno so dɔteɛ. Wɔyii me firii m'amanko mu. Wɔhwɛ me sɛ menyɛ amanaman ti. Ɔman a minni wɔn na ɛsom me. Ananafoɔ bɛbrɛ wɔn ho ase ama me. Asante pɛ a wotie me. Ananafoɔ hodwo, na wɔde ahopopoɔ firi wɔn aban mu ba. Awurade te ase, na nhyira ne me botantim no. Na me nkwagyeɛ botan Nyankopɔn no, wɔmma no so. Onyankopɔn na ɔtɔ werɛ ma me, na ɔbrɛ aman ase hyɛ m'ase, na oyi me firi m'atamfo nsam. Ane, wo na woma me so boro wɔn a wɔsɔre tia me no soɔ. Wogye me firi aniɛdenfoɔ nsam. Enti Awurade, mɛkamfo wɔ amanaman mu, na mabɔ wo din mato ayɛyie nnwom, sɛ wo ne deɛ ɔma ne hene nkwagyeɛ so, na ɔyɛ deɛ wasa no no adɔeɛ. Dawid ne n'asefoɔ daa. Samuel nwoma ɛtɔ so 2 ti 23. Na yenum ne Dawid nsɛm a edi akyiri. Isai ba Dawid asɛm a wanya sɛ ɔreka. Ɔbarima a ɔmaa no soɔ, deɛ Yakob Nyankopɔn asra no, ne Israel dwom dɛɛdɛtofoɔ asɛm a ɔreka nie. Awurade honhom nam me so kasa, na n'asɛm wɔ me tɛkyerɛma so. Israel Nyankopɔn kan. Me na Israel botan no kasa kyerɛɛ me. Deɛ odi nipa so a ɔtene, deɛ odi so Nyankopɔn suro mu, na ɔbɛyɛ sɛ anɔpa hann, bere a owia repue, sɛ anɔpa a mununkum ni hɔ, sɛ owia gyegyeɛ ne osutɔ nti wura fifiri fam. Na ɛnyɛ saa na me fie tie Nyankopɔn nkyɛn, na ɔne me apam daa apam. Wasiesie nneɔma nyinaa mu na ɔhwɛ so, na me nkwagyeɛ nyinaa ne deɛ mepɛ nyinaa. Ɔremma no mfefɛ, na ahuhufoɔ deɛ, wɔn nyinaa te sɛ nkasɛɛ a wato aguo, na wɔmfa nsa nsɔ mu. Na onipa a ɔrebɛka no, wɔde dadeɛ ne pea dua ma no ma no di mmea, na ɛhyeara na wɔde ogya bɛhyeɛ ama no asa koraa. Yenum ne nnɔmmarima a Dawid wɔ ne din: Takemoni, Yosef, Basibet a wodi akunni no mu titiri. Ɔno na ɔmaa ne pea nso nipa 800 a okunkum wɔ mprɛko soɔ. Na deɛ odi n'akyire ne ahohoni Dodoba Eliasa a ɔfra nnɔmmarima 3 a ɔka Dawid ho bere a wɔresopa Filisifoɔ a na waboaboa wɔn ano rebɛkɔ na Israel mmarima foro kɔɔeɛ no mu. Ɔno na ɔsɔre kunkum Filisifoɔ no kosii sɛ ne nsam gooeɛ, na ne nsa fam ne nkrante ho. Na Awurade yɛ nkonim adekɛseɛ da no, na ɛdɔm no dane kodii n'akyiri sɛ ɔbɛfom adeɛ nko. Na deɛ odi n'akyiri ne Hararini Agee Basama. Na Filisifoɔ no boaboa wɔn ano yɛ asafo. Na asasewa bi wɔ hɔ a asedua wɔ soɔ. Na wɔma no dwanee Filisifoɔ no anim. Na ɔno deɛ, ogyinaa asase no mfimfini, na ɔperee, na okum Filisifoɔ no. Na Awurade yɛ nkonim ade kɛseɛ. Na atitire 30 no mu 3 san baa Dawid nkyɛn twabrɛ wɔ Adoram bodan mu. Na Filisifoɔ asafo bi akyere nsraban Refaim bɔnhwa mu. Nso bere no mu na Dawid wɔ bepɔ so atenaeɛ no mu. Na Filisifoɔ bansifoɔ wɔ Betlehem bere no mu. Na Dawid kɔn dɔe na wɔkaa sɛ,
hwan na ɔbɛma me Betlehem asuburu a ɛwɔ kuropɔn hɔ no mu nsuo anom? Na nnɔmmarima baasa no te fa Filistifoɔ nsraban no mu, kɔsaa Betlehem asuburu a ɛwɔ kuropɔn hɔ no mu nsuo de brɛɛ Dawid. Nanso ɔampɛ sɛ ɔnom, na wohwie gu ma Awurade, na ɔse, ɛmpare me, Awurade, sɛ mɛyɛ yei. Mennom mmarima a wɔde wɔn kra too wɔn nsɛm kɔɔeɛ no mogya. Na wampɛ sɛ wɔnom. Yei na nnɔmmarima baasa no yɔɔeɛ. Na Yoab nua Seruia ba Abisai nso di baasa no mu titire. Ɔno na ohwinhwim ne pia atɔfoɔ 300 soɔ. Na ɔwɔ din baasa no mu. Na ɔwɔ animonyam kɛse wɔ nnipa 30 no mu. Na odi wɔn so safohene. Nanso wanto akane baasa no. Na Yehoada ɔbarima a ofiri Kapsela a ɔyɔmanini a ɛson no ba Benaya kum Moab gyatasɛefoɔ baanu. Na ɔno nso sane kokum gyata wɔ abura mu, sukyerɛma da bi. Na ɔno ara nso kokum Misrini bi a ɔyɛ ɔbarima a ɔso. Na Misrini no kura pia ne nsam. Na ɔde poma sane kɔɔ ne nkyɛn. Na ohwam Misrini no nsam pia no, de ɔno ara ne pia no kum no. Yei na Yehoada ba Benaya yɔɔeɛ. Na onyaa din nnɔmmarima baasa no mu. Ɛkunini 30 no mu na ɔwɔ animonyam. Na aka ne baasa no deɛ wanto wɔn. Na Dawid de no sii nankɔbeafoɔ so. Yoab nua Asahel fra 30 no mu. Dodo ba Elhana ofiri Bethlehem. Harodini Sama. Halodini Elika. Paltini Heles. Ikis ba Ira ɔyɛ Tekoani. Anatot ni Abiesal. Husat ni Mebunai. Ahohu ni Salmon. Netofa ni Maharai. Netofa ni Barnaba Hilob. Ribai ba Itaya ofiri Benyamin ma Gibea. Pilato ni Benaya. Hidaya ofiri Nahar Gas. Araba ni Abi Albon. Bahum ni Asmawet. Sabon ni Eliaba. Yasinfo no mu Jonathan. Harari ni Sama. Harari ni Sara ba Ahiam. Makati ba Ahasbai ba Elifelet. Gilo ni Ahitofe ba Eliam. Kamel ni Heslo. Abi ni Parai. Natan ba Yigala ofiri Soba. Gad ni Bani. Amon ni Selek. Berot ni Naharai. Seria ba Yoab akodie kurani. Yitri ni Ira. Yitri ni Gareb. Heti ni Uria. Wɔn nyinaa yɛ 37. Samuel nwoma ɛtɔ so 2 ti 24. Na Awurade bo huru tia Israel bio. Na ɔhonyan Dawid tia wɔn sɛ, kɔ na kɔkan Israel ne Yuda. Na ɔhene ka kyerɛ ɔsahene Yoab a ɔka ne ho no sɛ, kɔkyini Israel mmusuakuo nyinaa mu firi Dan kɔsi Beer-Seba, na monkan ɔman no, na minhunu ɔman no dodoɔ. Na Yoab ka kyerɛ ɔhene sɛ, ma Awurade Onyankopɔn nka ɔman no sɛdeɛ ɔteɛ yi ho mprɛ ha. Na me wura ɔhene ani nhunu. Na adɛn nti na me wura ɔhene pɛ sɛ odi saa asɛm yi? Nanso ɔhene asɛm no yɛ Yoab ne ɛdɔm no mu asafohene no so den. Na Yoab ne ɛdɔm no mu asafohene no firi ɔhene anim firi adi, sɛ ɔrekɔkan Israel man no. Na okotwaa Yordan, na ɔkɔsoɛɛ Aroi, kuro bi a ɛda Gad subonhwa no mu a ɛkyerɛ Yasel no nifa. Na ɔkɔɔ Gilead ne anafo Horsi asase so. Na ɔkɔɔ Dan Yan ne Sidon. Na woduru Tiro, kuro a ɛyɛ den no, ne Hewifoɔ ne Kenafoɔ nkuro nyinaa mu. Na wofiri hɔ baa Yuda anafo fam wɔ Beer-Seba. Na okyini asase no nyinaa so. Na abosome 9 ne adaduoni akyiri no, ɔbaa Yerusalem. Na Yoab de ɔman no anobuo no dodoɔ brɛɛ ɔhene. Na Israel dɔm mu mmarima a wɔtwe nkrantɛ ano si 1,000 ahodoɔ 8. Na Yuda mmarima yɛ 1,000 ahodoɔ 5. Na Dawid kan ɔman no saa no. Na koma bɔɔ no pɛrepɛre. Na Dawid ka kyerɛɛ Awurade sɛ, deɛ mayɛ yi, mayɛ bɔne pa ara. Na afei Awurade, mesrɛ wo, ma w'akoa amumuyɔ nsene nkɔ, na madi nkwaseasɛm sɛ. Na Dawid sɔree anɔpa no. Awurade asɛm baa odiyifoɔ Gad, Dawid di hununi no nkyɛn sɛ, kɔ na kɔka kyerɛ Dawid sɛ Awurade sie nie, adeɛ mmiɛnsa na mede mereto w'anim. Fa emu biako, na memfa menyɛ wo. Na Gad baa Dawid nkyɛn bɛka kyerɛɛ no, na ɔka kyerɛɛ no sɛ, ɛkɔm mmra w'asase so 7 anaasɛ wubedwane w'atamfo ɔpam wɔ anim abosome 3, anaasɛ ɔyaredɔm mmra w'asase so 9,
afei hwɛ na hunu asɛm ko a memfa me nsane me nkɔma deɛ ɔsomaa me no. Ɛna Dawid ka kyerɛɛ Gad sɛ, me ho hiahia me sɛ ma yɛnhwe Awurade nsɛm ɛ, na ne mmɔborɔhunu dɔɔso, na nnipa nsɛm na wɔmma me nhweɛ. Ɛna Awurade maa owuyadeɛ baa Israel so firi adɔpa kosi bere a ɔhyɛeɛ no. Na ɔman a ɛfiri Dan kosi Beer-Seba no mu nnipa 70,000 wuwui. Na ɔbɔfoɔ no tenee ne nsa Yerusalem so sɛ ɔresɛe no no. Awurade nuu ne ho bɔne no ho. Na ɔka kyerɛɛ ɔbɔfoɔ a ɔsɛe ɔman no sɛ, ayɛ yie, pono wo nsa. Na Awurade bɔfoɔ no aduru Yebusini Aruna awiporowbea ho. Na Dawid hunuu ɔbɔfoɔ a ɔsɛe ɔman no no. Ɔka kyerɛɛ Awurade sɛ, hwɛ, me na mayɛ bɔne, na me na mafom, na nnwan yi deɛ, ɛdeɛn na woayɔ? Ma wo nsa mmra me ne m'agya fie so. Na Gad baa Dawid nkyɛn da no bɛka kyerɛɛ no sɛ, foro kɔ na kosi afɔrebɔkyia ama Awurade, Yebusini Aruna awiporowbea hɔ. Na Dawid nam Gad asɛm no so foro kɔe, sɛdeɛ Awurade hyɛeɛ no. Na Aruna hwɛeɛ no, ohunu ɔhene ne nkoa sɛ ɔresere aba ne nkyɛn. Na Aruna firi adi, kɔkotow ɔhene anim de n'anim butuu fam. Ɛna Aruna kaa sɛ, adɛn nti na me wura ɔhene reba n'akoa nkyɛn yi? Na Dawid se, mede bɛtɔ wo hɔ awiporowbea no, na masi afɔrebukyia ma Awurade, na wasi ɔhaw no kwan afiri ɔman no so. Na Aruna ka kyerɛɛ Dawid sɛ, ma me wura ɔhene mfa na ɔmmɔ afɔdeɛ sɛdeɛ ɛyɛ wɔ n'ani soɔ. Hwɛ, ɔhye afɔrebɔ nantwie ne poriɛ nteaseɛnam ne anantwie no adwumayɛ nnua a ɔde bɛyɛ nyina nie. Ɔhene, Aruna de ne nyinaa ma ɔhene. Na Aruna ka kyerɛɛ ɔhene sɛ, Awurade wo Nyankopɔn ani nsɔw. Na ɔhene ka kyerɛɛ Aruna sɛ, dabi, na tɔ na mɛtɔ no wo hɔ, sɛdeɛ ne boɔ teɛ, na meremfa adeɛ kwara kwa memmɔ Awurade me Nyankopɔn ɔhyeɛ afɔdeɛ. Na Dawid tɔɔ awiporowbea no ne anantwie no maa dwetɛ nnwetɛbena 50. Na Dawid sii afɔrebɔkyia maa Awurade wɔ hɔ. Na ɔbɔɔ ɔhyeɛ afɔdeɛ ne asomdwoe afɔdeɛ. Na Awurade gyee mpata no maa asase no. Na osii ɔhaw no kwan firi Israel so.